Ɛsɛ wohwɛ wo ba Nokwasɛm gye. ɛne wo yere. Saa pɛpɛɛpɛ. Titititi. Saa pɛpɛɛpɛ. Na asɛm wei baayɛ no, na akɔyɛ sɛ yɛ ebitumi akɔ court, ebitumi ayɛ polisi wɔ mmara sɛ asɛm no tumi kɔ court. Nokorɛ. Wɔn tumi hwɛ nsɛm ahu sɛ asɛm wɔ yi sɛ family ne kɔ sɛ nfa nkyɛ a, wɔn wɔ wɔn kɔ asɛm de kɔ court. Nokorɛ. Na mmom yɛ bɛsi nneɛma bi abɔfra apue mu no, Saa. yɛde akora ne kɔ court a, bɛrima ne kɔ court a, edie na abɔfra no bɛdie. Mika sɛ nso no, ababa yɛ ɔnyɛ adwuma, akora pampers bɛrima yɛ ne bɛtɔ. Eti sɛ ɛkɔba sɛ apolifoɔ yɛ nhwɛmu na ɛkɔba sɛ court no bɛ mɛ making attempt kakra bi sɛ yɛmfa yie nto yie a, bɔne biara nim, bɔne biara nim. Eti yɛda yɛwura commander ase, Chief Togbe, yɛda wase, medɔfo Josephine osu, yɛda wase sɛ ɛnɔ mo tra asɛm no soɔ no, mohunu sɛ abɔfra no sua onya abosome koraa. Eti saa na ɛtɛ deɛ, yɛmfa no ma bɛrima no maame na ɔnkɔ nkɔ tete no, ɔnkɔhwɛ no yie. Na mmom bɛrima ndu so nhwɛ ababaawa no yie because ɔyɛ ɔman ba. Sɛ biribi to na asɛm kɛseɛ pa na aba. Edi judge, asɛm wei ba yɛ na ma the whole Mampɔn deɛ, tokuro bi a bɛwura biara sompo sompa sompo sompa. Yɛda mo nyinaa ase mo, obiara nkyɛnye mfiri hɔ. Yɛdɔ mo yie paa. Ɛnkyɛ wadaworo aka sɛ wobɛkɔ akɔhwɛ baabi a yɛn mpanimfoɔ tete ne baabi a wɔn dada nyinaa no. Yɛbɛkɔhwɛ. Yɛhyɛ mo bɔ, polifoɔ nyinaa yɛhyɛ mo bɔ, fire service foɔ ne wɔn a wɔn nyinaa yɛba bɛhyɛ mo bɔ sɛ yɛba bɛhwɛ ne yɛka mo case nso mo ti. Judge, wadaworo ma Onyankopɔn basa yɛ adɔ wɔn nhyira wo na wɔnyɛ ɔkɛseɛ. Dwumadie na woyɛ no, Asantema gye watom, ɔba pa onimonyamfoɔ osa papa bi a case no ɛba no so de ano ɔdene, ano ɔde paa kyɛ. Nsuta issue yi na yɛn nyinaa yɛda Nyame ase sɛ asomdwa aba. Nekwasɛm. San sɛ akora ketewa no a wapue mu no, ɔyɛ innocent. Nekwasɛm, judge. Na afei ɛkɔyɛ daweretwe na ɛkɔyɛ biribi saa no, nti sɛ wɔn nyinaa tumi asi gyinaeɛ saa, Nekwasɛm, judge. ɔma yɛ adeɛ. Nti Mr Champo, mpɛ sɛ mofa kwan so na montu Andrews no fo Nekwasɛm. sɛ seesei no a Nyame ayɛ adom ama yɛgye biribiara mu no, ɔno nso hu kwan a ɔbɛfa so sɛ sukuu no na ɔmo bɛkɔ a, Sompa FM. ɔne Martina ne nyinaa ɔmo bɛkɔ ɔmo sukuu na yɛde akwadaa no ama asew no amena hwɛ na asomdwie aba. Mr Champo. Judge, meda ase. Judge, Judge, mepakyɛw, sɛneɛ asɛm no akɔ akɔwie no, ɛyɛ me nwanwa kakra. Wei kyerɛ sɛ wɔ Nyankopɔn aba mu. Abaayewa a sɛbi wɔne ɔhɔhoɔ awo na wɔtumi apɛ mu aka sɛ wɔne n'ase mmom ɛbɛtena instead of ne maame, ɛkyerɛ sɛ akwadaa no wɔdɔ ne maame deɛ, ɔsan dɔ n'ase. Ɛno nti no, nea meka ne sɛ asew no nso so no, sɛ akwadaa no ayi ne yam sɛ ɔne ne bɛtena, mesrɛ no, ɔma ne nkɔyɛ ehuro ɛsɛ ɔne na ɛyɛ. Nti na akwadaa no ɛpɛ no, mesrɛ no a wɔnkena no ntom, wɔnsi n'aso na ɔmfa n'ani nhwɛ adeɛ. Na akwadaa no mpo na ɛyɛ mfomso tia ne maame a, wɔnkasa nkyerɛ no. Kyerɛ sɛ adeɛ wu bi ɛna awie bi, akwadaa no wɔnyɛ ne ba ɛda sɛ boa emogya mu edu. Nti maame no wɔhwɛ yie paa na wɔnsa nkasa nkyerɛ ne ba bɛrima no sɛnea wɔsi gu ne ho, ɔbrɛ ne ho aseɛ a sɛbi akwadaa no Martina ne akwadaa no akɔ akɔdi ne nsam no ne nyinaa yɛ Awurade. Ɛno nti nea meka ne sɛ baabi a yɛ a abaayewa no na ne nneyɛɛ no efiri ba na ɛteɛ no, Onyankopɔn wɔma ne mmerɛm asɔre a wɔn nkɔ, wɔn mfa Onyankopɔn asɛm mfa mmɔ wɔn asene na wɔn nsom Awurade na biribiara nso bɛyɛ yie. Na maame no nso ɔyɛ ne ba ne Martina no, ooo, washock me. Dabi, washock sɛ dɛn? Washock me kyerɛ sɛ wagye biribiara mu amena ayɛ bɔkɔɔ, na mpo akwadaa no kaa sɛ ɔbɛkɔ akɔtena ne maame n'ase no hɔ no, maame apopo ne ti. Ɔbaatan bi a nka bi a nka bɛyɛ twema metwe kakra ɛnso so no, Martina maame, nea wayɛ no, in fact, me deɛ agye me nsam. Onyankopɔn ɔnhyira wo paa. Na nea mesan srɛ Martina maame nso ne sɛ akwadaa no akɔ n'ase hɔ a, ɔnyaa ne mu ma no mmɔ no so. Ɔtumi kɔkɔsra no, ɔtumi gye ne nana firi sɛ wɔyɛ ne mogya. Ɛduru mmerɛ bi a, Martina ne ne ba no nso bɛtumi akɔ wɔn nana ne wɔn maame hɔnom, na ne nyinaa na deɛ koro yɛ ne ɔdɔ na ɛreba. Nti mesrɛ no, Martina n'ase no, ɛduru mmerɛ bi a, wɔmma Martina nso so nkɔ efie hɔ, ɔntu no fo, ɔne ne maame nyɛ baako, phone koraa ɔmfa mfrɛ ne maame na ɔne ne kasa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔdɔ no ɛbɛtena hɔnom. Nea wɔn ayɛ ne deɛ, Ɛne nea apolisifoɔ no ayɛ no deɛ, Wɔn ayɛ adeɛ. Onyankopɔn, wɔn ayɛ adeɛ Wotie paa. Awurade Sɔfo bɛhyira Maame wɔn paa. Premaini, Yɛda wɔn Ɔhene ase Adazoa, sɛ asomdwoeɛ obiara aba tie o. bɔkɔɔ a obiara anya ne dɔfo a ɛyɛ a wɔn nyinaa bɛtumi atena wɔ asomdwoeɛ mu. Ɔhene ni, baabi a mede bɛsie no no, meda Yo, ase. Wotie Maame. Ɔhene Yoo Adazoa. Judge medase na agya sɛ ɛyɛ dɛn a asɛm deɛ Yɛn ɛbɛwie nyinaa yɛ baabi tie som pa. nti baabi a awie no deɛ Nyame pɛ na ɔyɛ ɛna deɛ ɛfata nso ɛna ne mma srɛ a ɔyɛ ma yɛn yɛse nyɛ y'akwan ne Nyankopɔn akwan nti Andrews no bɛtena sɛ n'asɛm a ɔka ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔne ne ba nya connection na aba mu ama no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔne ne ba bɛnya connection nti ɔnte n'ani na ɔnhwɛ akwadaa no na maame no nso a Martina maame no nso so yɛsrɛ Awurade sɛ Awurade nkɔso ara nka n'akoma because mogya mu odu na kakra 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 ne ba no ayɛ ne dea ampa na deɛ ɛwɔ sɛ wɔn yɛ de boa nkwadaa no mienu nyinaa no wɔn de aboa because nkwadaa no deɛ Nyame anim ni they are partners wɔn yɛ eh, eh, because wohu sɛ wɔn adwene kɔ bɛnkorɔ wɔ bibiara mu nti yɛhwɛ deɛ Nyame bɛyɛ Awurade mmoa wɔn na wɔn ntumi ntete akwadaa no na afei wɔn abrabɔ no nso so Awurade mfa obiara nsi deɛ ɔde no bɛsi na Wotie eh, Sɔfo Maame biribiara ɛnyɛ Premaini, fine Ɔhene ɛma ni wɔn Adazoa, ɛda Na mpaeɛ na obiara mebɔ tie ne o. sɛ sukuu no a wɔkɔ no diifoɔ wɔn mmienu no nyinaa no wɔn sukuu no nkɔ nkɔsɛe Nokwasɛm. because sɛdeɛ yɛka sɛ Martina no nim adeɛ paa Boy no nso nim adeɛ. wɔn bɛkɔ wɔn sukuu awadeɛ deɛ obi nim deɛ ɔbɛwale obi Nokwasɛm. nyɛ sɛ ɔne no awo nti kyinkyin atwan Wɔnwale no. wɔnwale no daabi na wɔn mmienu no wɔn abrabɔ baabi a ɛbɛsi nti deɛ wo nso de to so. Yo, Judge meda ase na eh, eh, okurani no a ɛnora eh, yɛfa no feedback no na ntiri sɛ sɛ mm. ah, nyame adom anɔpa yi a eh, abusuapanyini a ɔno biribi ahyɛ ne nsa a ɛyɛ bɛrima no wɔfa ase a ɔkɔ sesa nneɛma no Parich Parich ɔde adwatoa de asi yɛ so sɛ yɛmpa wakyɛw mm. sɛ Nyankopɔn yɛ adom a dakyena ɔbɛba ae yɛne no nyinaa yɛnhyia na afei yɛmfa yɛ due ɔserɛ wo papaapa na odwa atɔ me saa no mamfa mɛto dwa na mede hyɛ ɛyi ɔfisi a ɛnyɛ yie te gyagye wo de wadaworo ma ɛɛ adwatoa kɛseɛ paa na yɛde siw soɔ yɛnim sɛ nyame yɛ adom a ɔkyena ɛkɔ no ebi abɛtɔ yie wɔn sɛ ɔkyena wɔn bɛba wadaworo ma ɛsɛ sɛ wɔn ba na yɛne wɔn hyia because asɛm no mu odu sɛ wokɔtutu fan ɛkɔfiri wowɔ fa ɛyere ɛdɛm ne mpa a ɔda so wɔ ɔkɔ akɔfa ɛsɛ ntwa yie yɛ yɛ yɛntra Asante region ha anaa Asante man mu ɛmfa nneɛma bi nhyɛhyɛ nsa ɛnyɛ adeɛ a Onyankopɔn ne ne ku ne ho a yɛ kunafoɔ awusia mmɔborɔafoɔ yɛnyɛ no saa aberɛ a wote adwa mu a Nyame adom wodi ɔnni bi asɛm ma no no yɛbɛhwɛ kwan a yɛbɛfa so a ɔman no mu nyinaa no ɛbɛhunu sɛ adwuma a wodie no woyɛ no Kristo mu pɛpɛpɛpɛpɛ na wonyɛ Wotie ɛtɛnkyea Ɔhene nti ni Nyame nhyira wo na ɔnyɛ wo Adazoa. kɛseɛ na afei so abɔfra no a ne ho asɛm aba a yɛ judge di akyire in fact ɔdi akyire yie paa anadwo a ne yɛ maayɛ nondu no nyinaa na me judge ɔsɛ kɔkɔ da na nkɔ gyina ho ɔsɛ daabi ma me tena ase because masoma ɛɛ ade wei si yɛ no meyam hyee me na twɛ dɛ mpa nyankopɔn sɛ ɔdaworo ma Andrews deɛ ɛka nyina ne sɛ ewi ase yɛn ntɛbiri yɛ bɛma mfa nante abere a yɛn yɛn nsa wei nso yɛ kyerɛ dwaleɛ abrabɔ nyɛ nnɛ ne nnɛ yɛ o abɔfra na waba no Ansa koraa na wobɛfiri mpampɛse no, na woabrɛ yie paa. Wosusu afe na w'abrabɔ no wobɛfifi no. Efie ne bi, abɔnten ne bi, hwan ne boafoɔ? Enti ɛsɛ sɛ woma w'ani kɔ adwuma, wo sukuu ho na wotumi boa wo ho sie because awaleɛ no nyɛ nnɛ nko ara na yɛwaleɛ. Ɛwɔ mu ara kɔsi berɛ bi a w'ankasa koraa bɛyɛ deɛ a wobɛda hɔ. Ahosiesie bɛn na woyɛ? Ahoboa bɛn na wopɛ agu hɔ? Ah? Ɛnyɛ ɔkyena nkoa ne adekyee o, ɔkyena bi toa so. Nti yɛn mmeranteɛ a yɛsi soɔ a yɛfa akonya wei so atumfoɔ no sɛ obi biara make sure sɛ ɔbɛma ne nsa so n'akyi adwale because mpanimfoɔ sɛ wonni valanda wonyɛ adwee. Daabi. Ɛsɛ wonya valanda, wonya baabi a ɛduru critical wobɛde wo ti bɛto anaasɛ yadeɛ bi ba mpofiri mu a wobɛnya sika bi because ne hospital card koraa no card woanhwɛ ni a wobɛyɛ mmɔbɔ wɔ hospital hɔ. Wo ntadehyɛ mu, wo mpaboa, wo nku a wobɛsra, nneɛma bebree. Enti mma yɛmpere yɛn ho, yɛn ho mmabaawa, yɛbɛsa wɔn mu, yɛbɛtadua tadua de bɛkɔ no, ɛbɛdu mmerɛ bi no, ade no bɛka wo, wobɛka nsensɛnmu. Enti momma yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa so yɛbɛtumi aboa yɛn ho na yɛaboa yɛn mmammaa no, yɛn nuanom, yɛn wɔfaasenom, atumi ama yɛn adesua atumi agyina yie because ɔman wei mu, wɔn a wɔakɔ sukuu koraa na ɛda ase, na wo a woankɔ sukuu. Yere ho kɔ sukuu. Sua adeɛ yie na Onyankopɔn nyɛ wo kɛseɛ. Mekyia kuropɔnfoɔ nyinaa. Asɛm wei no na Ghanafoɔ ani di akyire paa. Wokɔ social media koraa Facebook a na ebinom bisa sɛ adɛn nti na Martina nkɔ ne maame hɔ na ɔnnye akɔdaa no na ɔnhwɛ mu nkɔ ne sukuu. But ne nyinaa yɛ baabi a ɔwɔ no nso n'ase no nso ka sɛ ɔbɛgye akɔdaa no a sɛ ne nyinaa esi hɔ a abusua mmienu na akɔdaa ketewa no wɔ ɔda mu. na wakɔ ne sukuu nti mpɛ sɛ yɛma kwan bɛyɛ sima edu na afrɛfoɔ a wɔn sie saa program no na wɔn hwɛ bi no wɔn nso de wɔn adwenkyerɛ ne wɔn afutuo ɛba yɛsrɛ ɛnɛ no yɛn mpata nie bia yɛaka asɛm no asomdwe aba ama seesei akoraa no yɛbusa ne sɛ ne maame ne n'ase ɛhe na ɔbɛtena ɔso ɔbɛtena n'ase fie yɛde n'ahyɛ Andrew so ne ne maame no nsa nti, nea adwuma a yɛayɛ yi no na ɛsɛ munya yɛn mu gyidie sɛ mode bɛdan yɛn a, Nyame nti yɛbɛyɛ. Nti sɛ wowɔ afotuo bi a, montu Martina ne Andrew so no fo sɛ wɔmma wɔn books na ɛhia wɔn. Yo, 0551 931 931, 0548 931 931, bi a saa story no wohwɛɛ bi anaasɛ wotiee bi a, baabi a yɛapem so akɔ akɔduro no no. Nti wo nso wobɛtumi aba so bi sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛretu nkoraa no fo na wɔatumi ahwɛ mu akɔ yɛ sukuu. Andrews no mmɛyɛ ne ho sɛ seesei deɛ ɔyɛ papa ɛna ɔbaa ɛte ne fie nti ɔne ne bɛdeda na akwadaa atɛkyɛɛ no wobɛhu ano akɔnyem n'akyi ɛneɛ nka ɛneɛ nka wo Andrews no deɛ kaa bɛkyea mma yam. Hello. Hello. Pacho odin baabi a akasa firi. Ɛfrɛ me Eben, mekasa firi Asuaboa. Yo, yɛnkɔ Eben. Mepakyɛw, afotu a mede ma Andrews ne sɛ, saa bere no a abaayewa no aba abɛtena n'asew no hɔnom no, montu no fo sɛ hwɛ na wansan amfa ne ho ankɔkeka akora no na wansa ankɔ ankɔnyem no bio. Wo sɛ na akora no abɛn no, ne yere no abɛn no. Nti ɔnhwɛ so no ɔmo nsua ɔmo adeɛ na wamfa wansan ankɔ ankɔnyɛ mu. Nti mede afutuo baako a mede ma no. Ah yoo, wantie no ɔsan de kɔwom na ɔkɔnyem no deɛ asɛn deɛ ɔno ara n'asɛm. Ɔbɛyɛ n'adwene sɛ wanya wei deɛ seesei deɛ manya manya yere ɛneɛ mete m'ani a ɛne ɔnni a ɔno deɛ sɛbi wagye me kakra no na ɔde kɔwom ma no na ɔkɔnyem deɛ a ɛneɛ sɛneɛ neɛ ne ɔno ara. 0554 931 931 0548 yɛde yɛbɛgyina wɔn akyi hello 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 pakyɛ odin baabi akasa firi Ma, good afternoon. Afternoon. Pacho, ɔkɔdeɛ ni o, Asante Akyem Kurofa. Yo, ɔkɔdeɛ nkɔ. Ma, nso deɛ mɛ ɛka kyerɛ me nua bɛrima no sɛ ɔno nso ɛberɛ a akwadaa no abɛdi wɔn nsam no, ɛsrɛ no ara sɛ wɔn ma wɔn buuku no nhia wɔn. Na yɛn nua baa no anim anim yi ara onya bɛyɛ 3 months time a, maame no nte akwadaa no na ɔno nso nstate ne sukuu. Na sukuu no na daakye obetumi de abɔ bra. Maa Nyame nhyira mo sɛ moatumi aka asɛm wei ama no ayɛ bɔkɔɔ. Ɔnhyira wo ne w'abadwafoɔ nyinaa. Ɛyɛ sompa nkɔmmɔ. Ɛyɛ bola bola bola. Hele hele no nansa yi wonka. Hele Deɛ hele so woka wɔn no mma. biribi yɛ ayɛ me. Hele hele wɔn Ɛno baa nso ne mede ɛka. gye m'ani. Hele Yɛda hele mo foɔ yi ase. mma Nyame na saa ne nhyira mo. yɛka ne sɛ ɛka. Nyame nhyira mo paa. Yɛda ase. Mmae. Na. Maame sɛ ne ho nipa bi pɛ sɛ ka ɔba boase na yɛbɛbusa ho asɛm. Hello, maame. Mpakyɛ sɛ wo kasa bi kakra. Eh, mpakyɛ o, mpɛ sɛ mbisa sɛ, eh, boy no, ɔne girl no na ɛkɔ dadan baako mu ana? Mepaakyɛ bra me ne fie hɔ bi, tiɛ deɛ menim dan a wɔkɔ dɛm. Ɛnɛ, eh, maame deɛ ɛteɛ ne sɛ, nokorɛ deɛ ɛdɛ, mmarima, we get attracted to what we see. Nti me nkoa m'adwene a. Anka yɛmma ma ɛɛ ɔbaa no nkɔda maame no ma ɔne maame no nkɔda because ɛyɛ dɛn ara a baako bɛkɔ Kumasi sɛ wɔn nyinaa da dan baako mu nko ara deɛ a baako bɛkɔ Kumasi nti mesrɛ me nko ara m'adwene de sɛ ɔma ɔbaa no nkɔda maame no nkyɛn nyɛ saa deɛ a bɛrima no bɛtene ne mmienu meyɛ bɛrima na meka nokorɛ no meda ase. Ah, ɛne ɔkɔtene mu a sɛ ne ɔno ara n'asɛm a. Ah, baabi a wo aduro yi na wo no wonnwene wo ho na abɛkɔ akɔtene wo nan mu deɛ a ɛneɛ na ani ɔno a. Hello. Hello. Paatwa odin baabi a akasa firi. Mpakyɛ me kasa firi Atebubu. Yo, yɛnkɔ ɛ. Yɛfrɛ me Agyata. Yo, Agyata yɛnkɔ. Mpakyɛ wo mama meda ase bebree na mesɛ deɛ sɛ mu sɛ abayewa no kɔtena ɛm n'ase no hɔ no ɛbɛsi akɔ so another problem deɛ. Ɛdeɛ problem wadaworo no. Na ayɛ sɛ bi a w'ani aware a ne sa o. Nka me deɛ ka m'adwene nko adeɛ a nka sɛ biribiara awie pɛyɛ no nka wɔntena n'ase no hɔ na nka wɔn nyinaa mfa wɔn adwene mmɔ mu na wɔn nhwɛ akwadaa no. Ɛnyɛ saa a abayewa yi ne aberanteɛ yi it will look like sɛ awadeɛ. Nti biribiara bɛtumi a happen. Ɛneɛ w'adwen wo wakyerɛ w'adwen n'agya ɛneɛ ɔmo mmienu a sɛ ɛneɛ sɛdeɛ diifoɔ kae no otadua deɛ ɔde too kɔn ho a na wahunu sɛ ho adwuma nso wobɛfa nti Onyame bɛboa wɔ mu na biribiara yɛ kama mm. Yɛ sister bi wɔ Belgium. Yɛfrɛ no Joanna. Belgium. Wo yɛfrɛ wo Joanna. Wosi Lizzie. Lizzie ɔbaa yɛ show so Lizzie ne frɛni. Waa bɛyɛ n'adɔyɛ. Na wo bra n'agyeman taxi driver ɛna wɔde sika no ɛbaayɛ. Nyame nhyira wo papaapa. Sister Joanna wowɔ Belgium. Woretie Ɛyɛ Ɔhene Ghana Ni sika afiri Adasoa. ahanum. Nti yɛda ase na Lizzy ne nsa bɛka na mɛma no ayɛ momo na nka yɛde ama wo. Ɛyɛ sɛ nka megye wo namba koraa firi wo bra hɔ nanso me werɛ fii na nka yɛasɛnde momo no ama wahu sɛ ne nsa aka sika no nti Sister Joanna Belgium Onyame nhyira wo na ɔnyɛ wo Woretie kɛseɛ Sɔfo Maame sɛ Premani, woadwen Ɔhene mmɔborɔfoɔ Ni nti. Adasoa. Onyame Obiara nso nwene tie wo ho o. w'ahokyerɛ berɛ mu ɔmfa nkae wo. Amen. Case number one, Veronica Kwatema Bompata, Kumasi, wɔyɛ complainant. Accused, Yawusu Kintampɔ, court. Order in court. Pia! Allah walayi nne bɛyere ne danka yirim danka bam ante aha aha wei nyɛ kasa deɛ wo kasa yi deɛ ɛbɛyɛ dɛ ne ate ɛte sɛn maa ne so maa ne so wo ho yɛ ei ah kasa bɛɛ ni ɛte sɛn Yehowa adom. Ɛhɛn. Ei, mepaakyɛw yɛwɔ Bible, yɛwɔ Qur'ani, ɛne yɛwɔ bodua, pɛ deɛ he? Mepɛ Bible. Sister, sister, deɛ wayɛ wo voice no sɛ show no a wobɛyɛ no, wonyɛ a wobɛsɔre ne afrɛ nipa foforɔ. Deɛ woyɛ no ɛbɛha me. Fa nsa nifa pagya kɔ soro. Ɛyɛ me Veronica Kwaatemaa. Ɛyɛ me Veronica Kwartemaa. Mikura Bible yi. Mikura Bible yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Kontompo nnim. Kontompo biara nnim. Onyame boa me. Awurade boa me. Piaw! Order in court. Allah walayi. Aha, Vero, ɛdeɛ na ɛha wo? Ato kye, ka w'asɛm kyerɛ me na mentie. Me ne bɛrima bi awo. Hey, ɛduru hɔ bi aba, wakyem daa wo town. Na ɛkɔsii sɛ ɔdaworo ma. Na ɔnni me na ɔnni me ba no ho agorɔ nti na menim sɛ. Manya obi a ɔbɛboa me. Kyerɛ sɛ na m'akyi ne m'ani m'anim nni bi nti na menim sɛ manya obi a ɔbɛboa me nti na ɔnni me ba no ho agorɔ koraa. Nti ɛma ɔfɔɔ so sɛ kyenkyen a ɔne me bɛwo. Na mese Wotie daabi Ɔheneni na me maka ne Adasoa. nkyɛn a memfiri ne nkyɛn da. Na mese daabi. Bɛɛma no firi Nkintampɔ ɛna wo wofiri Bɔmpata. Mepaakyɛw ɔmfiri Nkintampɔ. Ɛhɔ na ɔteɛ. Ɔfiri Kofoɔdua Tafo. Wohyiaa no wɛn? Kofoɔdua Tafo hɔ ara na me ne no mmienu nyinaa yɛfiri. Nti wo ne no hyiaa bere bɛn? Year bɛn? Adaworoma. Year no, date no na menkae, nso akyɛ. Afeɛ no a wohyiaa no mu no nso wonkae? Mpakyɛw, daabi. Eii! Ɛna nti wohyiaa no na na wowɔ ba baako? Mepakyɛw, ae. Nti wo ne no tena dii sɛn ansa na ɔkaa sɛ woma no? Me ne no tena dii 3 years. Ɛɛ sɛ moatwetwe mpena a, na ɔde awoɔ mu ama wo a, anaa ɔne wo anna? Mpakyɛ ɔne me daeɛ. Ei, na yɛ a montwɛn kakra. Ɛyɛ ni, hele hele, na moafim. Kɔ asere, toa so ɔbaa pa. Nti, mese dabi, mempene. Ɛna Na ɔno ɔyɛ ɔse. deɛ adwuma? Na ɔ, Wotie sɛɛ tɛm na Ɔheneni ɔtɔn Adasoa. showcase, ɛɛm, ɔmo, hee, ɔmo Watch kuta, ne nneɛma egu so. hee. Ee, ɛne akyɛ o. Saa Akyɛ. adwuma yi deɛ 1980s o. Ɛɛ, ɛna na ekuta no. Ɛnɛ ne bi ni hɔ. Ɛnɛ ɛnɛ da hɔ. Ɛnɛ ɔmo a ɔmo tɔn saa Sɛdeɛ nneɛma no bi menhu da bi. hɔ. Yɛn nyinaa yɛ Menhu bi. tie so mpa. Ee, ɔbɛyɛ tuntum Veronica. Yoo, yɛnkɔ ɛ. Enti mehuu no ankyɛ na ɔkɔ Accra sɛ ɔkɔyɛ adwuma. Nti ɛno mu ara na mede nyemoeɛ. Mede nyemoeɛ no, na wotumi sɛ ɛyɛ no anigye paa sɛ manyem. Nyem ama no. Ae, enti. Na wo akɔnnɔ ba. Enti na ɔwɔ Accra, nti Accra no mu no, na ɔmane me. Mewoeɛ na ɔmane me nkakra nkakra. Nti ɛtɔɔ mmerɛ bi no, adwuma no bɛsɛeɛ ɛna ɔbaeɛ. Nti ɔbaeɛ na me maame yɛɛ sɛ neɛ ɔmmeɛnkɔ Ntorɔnan. Na Akyem Ntorɔnan. Mpakyɛ ae. Akyem da Ntorɔnan. Mpakyɛ ae. Ei, ate akɔtɔ mu o. Woretie Ɔheneni Adasoa. Yɛnkɔ ɛ. Ɔmmeɛnkɔ Ntorɔnan na ɔmo, ɔne ne kunu dua kookoo bi wɔ hɔnom na ɔnkɔhwɛ so. Ɛhɔ nso ɔbɛnya paa adidi na ɔde ahwɛ me ne Na nkwadaa. saa time na wo ankasa na woyɛ deɛ adwuma? Saa tam no, Sompa na FM. edwa biara mefa mu bi. Edwa biara, metumi te ankaa kɔ dwa, metumi tɔn cabbage, metumi biribiara na metumi yɛ bi. Ɛna ɔso Enti mommra ɛhɔ no ntorɔnan. koraa mu no, ntorɔnan hɔnom no a meka no, yɛkɔtenaa akuraa. Enti akuraa no, akuraa no ase na mede kɔwoeɛ. Ɛno koraa yɛtwa pra. Yɛrebɛtɔ nneɛma a yɛkɔ akɔdi a, agye sɛ yɛtwa pra no ansa na yɛaba ntorɔnan. Enti ɛno mu ara na ɛhɔ na mede kɔwoeɛ, akuraa no ase hɔ. Nti awoɔ kaa me, maame bi na ɛgyee m'awoɔ wɔ fie, mebrɛɛ pa ara. Nti ɛno mu no, mewo wieeɛ no, ɛhɔnom no, ɔyii suban bi adi wɔ hɔ. Deɛ Ɔkɔ, suban? ɔkɔyɛɛ obi afuo, ɛna onipa no sɛ wandɔ afuo no yie. Ɛna me sɛ, oh, Woretie sika Sɔfo yi a Maame ɛyɛ nti no, Premaini, ɔkɔyɛ obi Ɔheneni adwuma, ɔnyɛ no yie Adasoa. sɛdeɛ da biara Obiara obi de tie o. adwuma Yɛn bɛma no. nyinaa yɛ tie so mpa. Mekaa saa afei na ɔyeyɛ me, na ada me so, ɛhɔ ara na wasesa mmɔfra no mmienu, ntaafoɔ no, sɛ Ah, ɔde ne wowɔ mma rekɔ, ntaafoɔ. mepaakyɛw, ae, ɔde ne mma rekɔ. Nti no, na afei me koraa mabrɛ nti mete hɔ dinn na mehwɛ na me maame sɛ ɔmpene ma ɔmfa nkwadaa no nkɔ, ɔsɛ ɔde wɔn bɛkɔ, ɔde wɔn Na kɔka ɛkwan mepaakyɛw so. o, wo ankasa no woyɛ bakoro anaa? Mepaakyɛw, daabi. Na sɛ wo tirim yɛ wo dɛ a, wo kɔn deda ho yi, Vero. Woretie Ei, Ɔheneni na Adasoa. wokasa saa sɛ bɛrima a ne tadua mu ayɛ mmerɛ a tadua a wosɔ ne mu a ɔdaadaa ne ɔdaadaa ne ho anaa asɛm no na abɔ pusa. Asɛm no Ei, mabrɛ wɔ wiase. Kasa na wabrɛ a obiara nso abrɛ. Awurade ne wo boafoɔ, soro yɛ wo tenabea. Woretie Ɔheneni Heaven wobɛnya Adasoa. Onyame nifa so atena. Ɛno mu Kasa. na yɛde firii ɛhɔnom na yɛsan baa Tafo, Akyem Tafo. Akyem Tafo mmɔ. Yɛsan baeɛ. Nti yɛbaeɛ no ɛna ɔsan kɔɔ Nkran biom. Nti ɔkɔɔ Nkran biom na nkwadaa no rekɔnya one and half year ɛna ɔbaeɛ ɛna ɔsan me ne no dae na foforɔ ɛsan. Saa tam no ayɛ wo ho adeɛ? Mepaakyɛw daabi. Hey! Hey! Wotie Mo hɛ, Sɔfo Maame Prem, yɛ a na ɛdeɛ Ɔhene paa Adasoa, na ɛyɛ a na obiara tie ɛha o. mo? Madam, megye me ho di Mohyia sɛ mmarima no mɛ a, mɛ ma na maha me moafi ho. mu sɛ gomm, fi mu a, na wɔwe mo a, se mo a, sɛ Wotie so a. Ɔhene Adasoa. Ɔmmɛda no. Hɛ, maame, baa panin te sɛ wo a wote hɔ yi, na woahyia barima, wɔnyɛɛ wo ho adeɛ, na wɔde yi wam. Baako, woadi kan akuta tire da baako, woansua adeɛ, na wabɛdaadaa wo de wo akɔhyɛ ntorɔ na akudaa de wo akɔ wom. Mmienu, na wakɔ Nkran, na wɔbaayɛ, na wɔsaa de abɛwom. Mmiɛnsa, Wotie wɔsa baa Ɔhene papa, Adasoa. moto yɛ mo dɛ papa, asibe, moto yɛ mo dɛ, moto ɛyɛ mo dɛ, masɛm. Wotie Sɔfo Nyɛ deɛ Maame obi ka na Prem, metie, Ɔhene me, Adasoa, obiara masɛm. tie o. Mmabaawa a moaba, moto yɛ mo dɛ, moto yɛ mo dɛ. Yɛ a mom yɛnyɛ mo ho adeɛ. Masɛe so, mewie a na maka asɛm no ama wo. So woate asɛm no a meka no? Ka ne nyinaa kyerɛ wo maame na maame ano pɛ ate atom. Mo, kasa aba fɛfɛ. Nti yɛbaeɛ no ɛna ɔkɔɔ Nkran sɛ ɔkɔyɛ adwuma. Mm. Nti ɔsan baeɛ ɛbɛtena hɔ sɛ adwuma no asɛe. Mm. Afei na wɔne me ntɔkwa, me nso me ne me nana aberewa nko ara, me ne me nana aberewa nko ara na ɛte. Ɛdeɛ nkwanhyia yɛ maame ɛ, momfa baa mmerɛ me. Ɛdeɛ asɛm ni. Ɛdeɛ wakyerɛ. Na me ne me nana aberewa na ɛte. Nti ɔba ɔyɛ saa a, na kyerɛ sɛ mese nea ɛkɔ ne deɛ papa. Ano ɔdene. Ano ɔde mentumi ne wo ntena biam. Na wɔba na me ne me nana yi nko ara na ɛwɔ hɔ. Na ebi wɔ hɔ ɔbɛtwe me fam na mekeka mu nti ɔhu sɛ nnipa reba a na wadwane. Ada wo ku wagya Rastafala wɔhye wi. Ɔnhyee bi koraa da. Wɔnom nsa. Ɔnom nsa koraa nka n'ano da. Ɛnɛ deɛ na ɔyɛ ne ho saa. Enti mehwɛ deɛ ɛkɔ no a na ɛden. Enti me gyimi a meyɛɛ ne sɛ ɔhɔ a na wasan aba na wabɛkorɔkorɔ me na wayɛ yi bi kakra. Na afei masan akɔ ne nkyɛn, na nyinsɛn asan aba. Ah, Awurade Nyankopɔn! Enti sɛ, deɛ ɛtɔ so sɛn na ɛbaeɛ no? Na yɛanya sɛn? Four. Ah, Vero, na wanya sɛn? Four. Na wayɛ ɔho adeɛ? Daabi, na ɔnyɛɛ me ho adeɛ. Toa so ɛ. Ei, Awurade, Awurade. Enti, ɛno mu no ara, na mehwɛ a. Ano ɔden. Deɛ ɛkɔ no. Saa tam na moaba, moafiri ntorɔnan aba akyem tafo. Mo. Ne afiri ntorɔnan aba. Nti, deɛ na ɛkɔ no, na ɛden. Nti, me, me nana, yɛ dan na yɛda mu no, ɛbɛbuiɛ. Nti, ɛbɛbuiɛ no, afei koraa deɛ, na menni baabi a mɛtena. Nti, yɛsesaa, mesesaa me nneɛma kɔtenaa ne so wɔ ne fie. Nti, na mekɔ Kofoɔdua, Kofoɔdua, na makɔfa, ahaa. Na mede na mede ankaa kɔ. Nti mehwɛ a, metɔ ankaa no wie a, na wɔbɛyi ntoosi wɔ hɔ. Na makɔyi ntoosi no bi na matɔ rɔba na Wotie maboa wɔ Ɔhene fam. Adasoa. Nti meboa anwummere no, meke ne nkwadaa no mmienu nso no, baako no kuta me na wei no bobɔ so nti bi wɔ hɔ a mede mmienu na ɛkɔ. Nti na wei no menyaa sika mfa wɔn nkɔtoo sukuu mu. Ɔno nso no, ɛ, ɛmfa ne ho. Enti meboa nneɛma no anwummere na maba. Nti na mesiesie sika kakra sɛ menya sika na mede nkwadaa no akɔhyɛ sukuu mu. Nti da ko bi, ɔs biribiara ho ɛna ɔyɛ na mesɛ o, mabrɛ nti mesrɛ wo, wei deɛ meyɛ koraa yare. Oh, mekaa saa, ɔmaa bankye na ɔdwa bankye so na ɔto bɔɔ me ha. Wobɛhu sɛ twa no koraa da hɔ. Ɛna ɛpa yi yɛ mogya. Ao, hmm, ɛna ɛhɔ a obi di mirika kɔka kyerɛɛ me nana, ɛna me nana baeɛ. Na me nana sɛ, oh, adɛn ɛna wotete me nana yi saa? Enti hɔ no, ɛna ɔyɛɛ sɛ menkɔ me fie. Nti meyɛɛ sɛ, na bag bi si hɔnom, na ɛyɛ ne dea, ayɛ sɛ tetefoɔ kolak bi, ɛno mu na na mebue sika no ano gu. Nti mekɔfaeɛ, wayi me nneɛma nyinaa agu abɔnten, nti mekɔfaeɛ sɛ mereyi sika no afiri mu. Ɛhɔ ara na ɔgyeeɛ. Ɔgyee sei pɛ, ɛna sika no a ɛwɔ mu no, ɔsɔ mu na watete mu. Ao, sika a mede nkwadaa yi bɛkɔ sukuu yi. Hmm. Ɛhɔ ara na mesesɛɛ sika no bi sɛ mede rekɔ police station. Nti hɔ ara na n'adamfo bi hyiaa me na ɔbisa me. Ɛna ɔse, oh, na adɛn na. Ɔmo frɛ no Nash. Nash yɛ saa. Yɛfrɛ no sɛn? Nash ne ɛyi a ɔmo Yɛfrɛ no frɛ sɛn? Nash. Ah! Wafa me papa din. Enti ɛhɔ a ɔhyiaa me no a merekyerɛkyerɛ mu akyerɛ no, deɛ mehuiɛ ara ne sɛ na adeɛ asa, na adeɛ asa. Enti deɛ mehuiɛ ara ne sɛ obi abɔ me afa m'akyi a asɛm a mekaeɛ ne sɛ, Watu me sin o, watu me sin o. Enti wo sin atutu wo na otuu no? Mepakyɛ ae. Ee, wo nso akɔ awadeɛ, wo nso so. Wɔde deɛ na etuu yɛ? Bɔ a wɔbɔɔ me no, ato ase no, me sin antutu, na mihuu sɛ emu ayɛ mmerɛ. Enti ɛmaa me ti bɛyɛɛ me ya paa. Saa tam ne nkwadaa no ayɛ sɛn? Ne nkwadaa no, na meka koraa deɛ, ne nkwadaa no koraa no ayɛ num. Na saa tam nkwadaa no ayɛ five. Ɔnyɛɛ wo ho adeɛ still? Mpakyɛw, daabi, ɔnyɛɛ me ho adeɛ. Yoo, yɛntoa so ɛ. Enti edidi mu saa ara na kyerɛ sɛ mede me ho bi maa no. Wosan de wo ho maa no. Watu sin a wosene woso wɔ w'anum no nyinaa no, watumi asan de ne ho ama wo. Ɛna nkura no san yɛɛ sɛn? Enti ɛyɛ nsia. Ɛyɛ nsia. Ɛ ma Paul show no. Momma yɛn sɔre. Momma yɛn sɔre. Na wei yɛ bombo krat case a. Wotie sɔfo maame Premani, ɔhene Adazoa, obiara tie o. Ɛ. Mister Robert mom yɛ nwie show no na ɔkyena yɛ atoa so. Order in court. Dayi ɛɛ difo Judge. mom yɛ mpɔn na ɔkyena yɛ atoa so. Toa so. Mi nua bɛyi wayɛ mɔbɔ wadaworo ma wayɛ mɔbɔ. Six toa so Vero Vero toa so na ɔbaa fɛfɛ toa so. Nti ɛyɛɛ saa no ɛna meka sɛ meka story no dɔɔso nti. Meyɛɛ sei pɛ na mese daabi, nea ɛkɔ no ɛyɛ den. Enti me ne ne mantaafoɔ no bi no baako. Ɛna akwadaa no afei n'adwene bɛyɛɛ no, menhu sɛnea akwadaa no adwene ayɛ. Wayɛ krakrakrakra. Enti obi kyerɛɛ me sɛ ɔkɔ sukuu ɛɛm ɛyɛ a ɔpɔn sukuu a ɔkɔ nsuo bi mu da hɔ kɔyiyi nkurɔfoɔ bi ti wɔ hɔnom. Ɛna me sɛ, ah, ɛhɔ a ɔkɔ yi deɛ, ɛhɔ nyɛ bra papa, enti me ma no nkɔ. Saa tam no akwadaa no wɔ 15 years. Enti me tu anamɔn kɔɔ hɔ ma boys no kura dwoodwoo me piapiaa me. Nti me bɛka kyerɛ papa no sɛ, papa, baabi akwadaa no rekɔ no nyɛ. Ɔse memfa ne ho. Enti mekɔ da, mekɔfa akwadaa no de no bɛɛ fie no, Sɛnea na ɔtreat nkwadaa no nso nti, na nkwadaa no suro no. Saa time na nkwadaa no ayɛ six. Ae, na wɔn aboro koraa. Na wɔn ayɛ sɛn? Na wɔn aboro. Aboro ayɛ sɛn? Na wɔn aboro ayɛ eight. Wotie Ah! Oh! Na wɔne na wo eight. Mepaakyɛw. Na ɔnyɛ ho adeɛ. Mepaakyɛw daabi. Ɛ bozi mu mpɛ nsuo ma me. Wotie Sɔfo Maame Premani, Ɔhene Adazoa, obiara tie o. Maame, na ntaafoɔ bebɛɛ mu anaa sengere wan sengere wan. Ntaafoɔ no yɛ mmienu na ɛwɔ mu. Two sets. Mepaakyɛw. Na ɛkɔ yɛ eight. Baabi a ɛba bɛɛ mu bi eduru hɔ a vero ka ɛndwɔmpo. Ti wokɔ w'anim na ɛba bɛɛ mu a ka. Yɛnkɔ na ɛsɛ nkura na yɛ eight yɛnkɔ. Nti me ne ne bɛwoo. Ebiem. Ebiem. Na nkwadaa no yɛɛ sɛn? Nine. Nine. Na ɔnyɛ wo ho adeɛ? Mepaakyɛw daabi. Yoo, yɛnkɔ ɛ. Na ɔnyɛɛ me ho adeɛ. Na ɛborɔ deɛ, mefa no kwa. Mepaakyɛw, sister, na w'abusua panyin awu? Mepaakyɛw, m'abusua panyin nwuiɛ. Wo fie na dan nni hɔ? Mepaakyɛw, ɛno deɛ daabi, na dan nni hɔ. Wonni nua? Mewɔ nua. Enti deɛ paa na ɛyɛ a na mogyeɛ sɛ ɔbaa a wote hɔ yi, wo ne bɛrima tumi ada pɔre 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 nkono, nkwadaa nkono afiri wo yam aba, wɔnyɛ wo ho adeɛ, waboro atu se mmienu, wo se still wɔwu mo nkwa mo, me ne wa na ɛbɛwuo, wɔdɔ me ne wo bɛkuro, mo ma ɛwɛ saa nwom no ma me na me mmɔ ma no, me ne wɔdɔ na ɛbɛkɔ lumba. Mehu no koraa na ehu bi. Ɛboa. Atɔ me Ehu so. aka asan ama ne ne wo da. Wayɛ waduro. Wayɛ wo forgets. Ah! Kasɛ. Sei nkwadaa no. Kɔ sɛ Veronica. Monkɔ akɔsɛ so mu ankɔgye tissue mmerɛ me. Na wei deɛ kuku a jando wo name Vero yi deɛ wate akɔtɔ mu o. Mayɛ fusuo bebree ama me ma ne brɛ. Ah. Ei, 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 ei. Su, su kakra w'asɛm deɛ sɛ su. Su na wo koma, deɛ ɛwɔ wo mu no, ebi mpue. Me ma ne brɛ dodo. Ao Awurade hu me mmɔbɔ. Woretie Ɔhene Ni Adasoa. Ao! Na ne ho fɛ, ɔbaa a wawo nkwadaa dodoɔ sei still tumi sɛ onya nyame bɔ ne nipadua papa. Ao! Ade fakyɛ me wate. Wokɔ he asɔre Vero? Fakyɛ wo. Ɛsɛ deɛ mekɔ Yehowa. Wokɔ Yehowa? Mm, nti yɛ akɔ asɛnka. Dabi, mekɔ yɛ no me start asɛm ka. Nkyɛ, kyɛ mɛnsa, ɛnea wohwɛ me a, wasɔre ba na aba no. Nnipa edi bɔne wiase o. Vero ka sɛ, Ese nkora no ayɛ nkono na ɛyɛɛ dɛn? Nti ata no bɛyɛɛ basaa. Nti meyɛɛ na mekɔfa akwadaa no de no bɛɛ fie. Nti mede no bɛɛ fie no, na mesi wɔn fa deɛ nkɔ nsuo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a papa no ba a ɔbɛgye no atena hɔ. Ɛkyɛ sɛ ti a mete hɔ nyinaa meda gya mu. Nti ɔbaeɛ no, hɔ a na ɔgyee bucket no firi akwadaa no nsam na ɔpia no si abɔnten. Na mese, oh, nti nea akwadaa yi, kwan a akwadaa yi fa so yi, deɛ ɔnam mu yi, wapia no asi abɔnten, akwadaa yi ɔnkɔ yi, ɔn sɛ menni baabi te. Nti ɔnkɔ he anaa? Ɛna hɔ a, ɔse a menni akwadaa no akyi na menkɔ. Na mese, yo nti, ɛdidi mu ara na me, me, mebaa me papa hɔ ɛwɔ Dwaso, yɛfiri kuro ketewa bi a yɛfrɛ hɔ Towers. Mebaeɛ, me papa so ɔnnye me, ɔne me ntena. Ao, mede nkwadaa yi nyinaa, mesoa nkwadaa yi nyinaa na nsuo ba. Mede nkwadaa yi foro kaa, na ɔnni hɔ mpo. Mede nkwadaa no foro kaa dwaneeɛ, yɛbaeɛ. Ae, me papa hɔ no wɔ Towers. Mebaeɛ na mesoa ɛwɔ Kɔnɔngo Dumase. Ɛna me papa yere no frɛɛ no bɔɔ no amaneɛ sɛ, Adwo, ɔhaw a wɔnam mu ni, wɔde nkwadaa no aba nso a papa ne sɛ wɔnkɔ, sɛ ɔno deɛ ɔbɛgye no na ɔmfa nkwadaa no nkɔma wɔn papa. Ɛna me soa sɛ ma wɔn nyinaa mmra. Ɛna ɛhɔ a yɛkɔɔ me soa hɔnom nti na me nkwadaa no nyinaa yɛne me soa ɛna ɛte ɛwɔ kɔnɔngo nti Odumase nti yɛkɔɔeɛ na mekɔɛ na me soa kɔpɛɛ adwuma bi maa me nti na me ne sista no yɛyɛ koko ne ade nti yɛpɔ mepɔ anwummerɛ a na maba na nkwadaa no wɔ hɔ nti da ko mewɔ hɔ a anwummerɛ ne yɛkɔ adwuma no anwummerɛ bɛkɔ adwuma na mehu sɛ bɛrima no anim nie wɔ ɛhɔ ɛna me sɛ ao nti bi de wompɛ me yie nti woasan atoa me wɔ ha wompɛ me yie nti woasɛ na kyɛ sɛ wadi kan kɔsi me papa hɔ ɛwɔ water works hɔ. Nti ɔbaa na ɔsan no bɛ. Nti me soa no. Ɔbaa na ɔsan no bɛ dae. Dabi. Me soa no. Ɛyɛ yɛ ɔbusa baabi a mewɔ na obi kyerɛɛ no. Nti ɔbaa yɛ no me huna me papa nso di mirika duru hɔ nom. Nti me papa baa na ɔbɛbobɔɔ no. Ɛna ɔse adɛn na me soa agye no ɔse ɔno de ɔngyee no na ɔno bɛduru ha ni ɔnim ɔno koraa ɔnim bɛɛma no. Ɔhwɛɛ n'anim na ohuu sɛ nkwadaa no papa. Enti hɔ a na me papa bɛboo no na ɔpamoo no na ɔkɔeɛ. Ɔkɔeɛ ne naawɔtwe, me soa frɛɛ me sɛ ɔntumi ne me ntena bio. Nti bɛfa wo ma kɔ. Na me ne me soa ne nkwadaa no nyinaa na ɛte. Ɛna me sɛ, oh soa, bɔne bɛn na mayɛ wo? Ɔse ae, kɔ na wo kunu koraa frɛ yɛn didi yɛn atɛm. Ɛna me sɛ, oh soa. Ao, ɔse ɛneɛ te sɛ wo nuanom bi wɔ Nzongo hɔ, enti kɔ wɔn nkyɛn kɔtena hɔ. Nti mekɔeɛ na akyire na saa adwuma no nyɛ nti mekɔyɛɛ galamsey na meyɛ galamsey no bi oh, soa mesrɛ wo ɔkaeɛ a nti mekɔtenaa me nua no hɔ na mehwɛ nso a me ne me mma no ɛmmoa yɛ wɔ hɔnom. Nti na sɛ mɛsan aba me nkyi. Hmm, na mesan baa Tafo hɔ biom. Mebaa Tafo hɔ biom, yɛ dan no abubu. Me nana koraa, bɛɛma ayi, ɔne obi na ɛda. Nti hɔ ara na mesan kɔsoɛɛ bɛɛma no hɔ biom. Bɛɛma deɛ he? Yɛawusu no ara. Woretie Ɔheneni Adasoa. Woretie Sɔfo Maame Premayi, Mesan kɔtenaa Ɔheneni Yɛawusu no hɔ Adasoa. biom. Obiara tie o. Na wokɔɛ ɔne wo daa no? Mepaakyɛw. Wane wo daa? Mepaakyɛw. Hey, hey, Veronica. Waa na wo nso w'adwene nyɛ anaa? Woretie W'adwene. Ɔheneni Adasoa. Megye di paa. Wokɔeɛ wɔsaa ne wo dae. Kɔ fii mu, fii mu. Ɛnti ɛno mu no ɛna mesan de kɔ nyemoyɛ. Woretie Ɔheneni Adasoa. Woretie Sɔfo Maame Premaini, Ɔheneni Adasoa. Obiara tie o. Ɛno mu na mesan de kɔ nyemoyɛ. Nti mekɔ nyemoyɛ no ɛna mekɔ woo nta. Wɔsan kɔ nyem nipa bi yam wɔ yam. Mepaakyɛw aane. Na nkora no ayɛ sɛn? Na nkwadaa no. Ayɛ tɛn. Na ɔmo ayɛ sɛn? Sɛ 12. Yɛnu 12. Na woanya tɛn. Woretie Ɔhene Ntaafoɔ no Adasoa. ɛne last one a me ne no anwo biem. Nti na nkora no ayɛ sɛn? 12. Mepaakyɛw ae. Mmerɛ a yɛpam wo firi kɔnɔngo no a wobaeɛ no, yɛ a woba bɛsoɛɛ no no, na nkwadaa no yɛ sɛn? Tama bɛsoɛɛ no no, na nkwadaa no yɛ tɛn. Nti wobaeɛ no, ɛna ɔsan ne wo daeɛ, na asan nye mo na awo ntaafoɔ? Mepaakyɛw ae. Nti ɛno na mode kuro siw docket? Mepaakyɛw ae. Nnipa 12, mmaa sɛn? Mmaa mmiɛnsa. Ɛna mmarima nko ara? Mepaakyɛw ae. Bɔ nsɛm ɛ. Momma no silver cup ma yɛn ɛ. Abusua yɛkɔ computer so adwadi aba. Agoo! Na afei ne yɛaduru baabi a emu GN ɔden. Life da wo ase sɛ woanya yɛn mu gyidie. Yɛnni da sɛ yɛbɛsi yɛn dadaa mu efisɛ yɛgu so ara gyidi sɛ w'abrabɔ ho hia. Sɛ wopɛ sɛ wotoa insurance a wo ne yɛn hyɛɛ aseɛ no so, anaasɛ worepɛ nsɛmfua biara de afa yɛn Smart Child Policy no ho, yɛn Passage Plan Policy, yɛn Life Guard Policy, anaa worepɛ wo sika gyie no ho nsɛmsɛm biara a, frɛ yɛn wɔ 0503 740 990. GN Life, still every life matters. Agya Wusu, mesrɛ wo kɔ kurom a yɛ tɔ Trader Shako powder mede aduro no bi brɛ me wai. Aduro wei ɛyɛ papapapapapa. Sɛ wɔde biribi a awuduro wɔ mu no, wonom Trader Shako powder amono mu waa na ayi nsunsuanso bɔne no afiri wo so. Anaa obi nom biribi a ɛyɛ awuduro na wonya bi de ma no a, ɛdwo ano ma nipa no nya ahotɔ. Ɔbaa waka nokorɛ paa, wakyerɛ sɛ Trader Shako powder wo nonom bi ampa. Ɛyɛ nokorɛ atiefoɔ, sɛ obi nom biribi a ɛyɛ awuduro anaa ɔdi aduane bi a awuduro wɔ mu na ɛde ɔhaw brɛ ne nipadua no a, Trader Shako powder bi di aduro yi ɛna ɛbɛtwitwa agye no. Ɔnom Trader Shako powder no a, ɛbɛma ne ho atɔ no fɔmm. Sɛ wote sɛ obi anom anonneɛ bi a awuduro wɔ mu na ɛha nipadua no a, deɛ wobɛyɛ ara ne sɛ wobɛsa Trader Shako powder atere baako de agu nsuo glass mu. Wode atere num no ade ma no nom a, ɛbɛma no ada na ne ho atɔ no. Trader Shako powder bɛkɔ akɔyɛ yafunu no mu adwuma ama biribi a ɛyɛ awuduro anaa ɛha yafunu no afiri hɔ koraa. Enti me nua, hwehwɛ bi akyiri akwan na ɛbɛboa wo. Sɛ wopɛ bi atɔ a, kɔ Asokore Mampɔn, Pentecost Asɔredan no ho anaa White House. Na kae hunu sɛ aduro yi nyɛ mma apemfoɔ, abaatan a wɔma anofoɔ, anaa nkwadaa a wɔnnii mfeɛ 12. Saa aduro yi, sɛ wonom no dɔnhwere 24 akyi na ɔhaw no da so wɔ hɔnom a, kɔhu wo dɔkta. Sɛ wopɛ sɛ wofrɛ a, frɛ 0243 943 413 anaa 0260 898914. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Gye me di, ɛkwan papa a wo nsa betumi aka wo sika a wunhia ntamgyinafoɔ biara. Wɔ Zeepay so no, wo nsa betumi aka wo MoneyGram Cash Pickup Token kɔ Zeepay Mobile Money so, asan nso adi ten cedis na yɛasan nso de kasammerɛ apee wo so. Yi wo sika wɔ Zeepay agent a ɛbɛn woɔ na tua nteteɛ ketewaa bi pɛ. Yi wo sika abeɛ biara a wopɛ a ɔhaw biara nni mu. Sɛ wopɛ MoneyGram a, fa wo mobile na bɔ star 270 ash na afei woabɔ option 7 na wowie a, woakɔ yɛn agent ahodoɔ pii a ɛbɛn woɔ akɔyi wo sika. Yɛn hɔ no, nea wopɛ na yɛyɛ. Bankfoɔ bɛpɔn, na Zeepay mobile money deɛ, yɛbɔ hɔ aberɛ biara. Gye me di. akwannya bebree a akwansideɛ biara nni mu. Na mmom kae sɛ nhyehyɛeɛ kakra wɔ ho. Abusua yɛama yɛn ho akwaaba. Sompa 93.1 FM, Sompa TV Ghana, Sompa 90.7, Adehye abɛyɛ ankora nsa, Techiman, Kintampo, Atebu, Amanten, ɛne nkurotu a bɛtwa bɛ ho ahyia nyinaa show yi bɛ nyinaa bɛtie bi. Ɔmene nta nanaba awia yi mekyia wo ɛwɔ kwan soronko so. Woretie Vero, Ɔhene ɛna ɛyɛɛ Adasoa. dɛn? Enti mebɛnyem ntaafoɔ no. Ɛna akwadaa no a na meka sɛ ɔyɛɛ basabasa no, ata no. Enti na wo te biribi a nkleke wo sɛ na yɛ sɛ wobɛbɔ wo ho ban, madam? Mepakyɛw, daabi. Ka sɛ. Enti ntaafoɔ no, mebɛnyem ntaafoɔ no na akwadaa no, da ko, ɛno koraa menam mu, menyem nkwadaa no, menam mu redi me paa. Nti mekɔte ankaa, nti mewɔ hɔ ara na me nana no tii me wɔ baabi a afuom hɔ no a merekɔte ankaa no bɛka kyerɛɛ me sɛ, Adwoa, mewɔ hɔ ara na polisifoɔ de ata ba o. Ɛna mese, Ao, hmm, ɛhɔ ara na meyɛeɛ. Na ne papa no wɔ kurom hɔnom, nti no wɔde no kɔɔ ne, obi ka kyerɛɛ me sɛ yɛde no kɔɔ ne papa no hɔ no, ɔse yɛmfa ne ba no nkɔ. Nti mekɔɔ, mefaa hɔnom sɛ nka merekɔhu papa bi. Nti mekɔeɛ na ɔgyina abɔnten mu. Mese, Ao, nti wo ba no wayɛ deɛn koraa sɛ deɛn koraa wose yɛmfa wo ba no nkɔ? Ao, hmm. Ɛna hɔ a mekɔɔ police station hɔnom. Nti mekɔɔ police station hɔnom na mekɔ, mekɔkaa biara. Na kyerɛ sɛ apolisifoɔ no koraa meyɛ wɔn mmɔbɔ. Ɛna wɔn se seesei no ɛyɛ wii ɛna wɔn kɔtoo sɛ akwadaa no ɛhyɛ ne baage mu. Ɛyɛ wo ba no. Mepaakyɛw ae. Nti no sesei me nti anɔpa bi wɔn anka ankyerɛ me anɔpa mede aduane rekɔma no. Nti meduiɛ no mankɔ ntɛm ankɔ wɔn de ne tena police car mu rekɔ Koforidua. Ɛna me se oh oh na mo de no rekɔ ɛ? Ɛna ɔse yɛde no rekɔ Koforidua. Nti na me se oh oh ɛhe na mo de no rekɔ mennim o. Ɛna ɔse yɛde no rekɔ Galloway. Hmm, na mesɔɔ sum wɔ hɔnom. Hmm, nti hɔ a na menim Galloway hɔ. Ɛna sister bi sɛ ɔkɔ akɔkyerɛ me wɔ hɔ nti ɔde me kɔɔeɛ. Nti yɛde me kɔ na kyerɛ sɛ yɛde me ba no ɛkɔ court. Nti court no yɛanni n'asɛm. Sɛ ɛtɛm koraa no mabɛwo ntaafoɔ no. Nti yɛ me sister no de me kɔɔeɛ no yɛama manhu no. Ɛna wɔde no kɔ hyɛɛ cells mu wɔ hɔ. Nti hɔnom no, mesuiɛ ara ɛna polisini baa baako sɛ, mewɔ sika a mede bɛkɔ anaa? Mese menni, menni sika. Nti ɔmaa me sika sɛ memfa nkɔ ayi nkɔtɔ gari mmɛsi ne hɔnom na ɔno abɛhwɛ no ama me. Why? Nti menka mese mate. Na mesan, ɔmaa ɔgyaa me kwan na mefoo kaa baa Tafo. Nti mefoo kaa baa Tafo no, ɛna ɛduu sɛ yɛsan frɛɛ me sɛ memmra. Nti mekɔɔeɛ no, na wɔde akwadaa no wɔ Amango ase court. Nti mekɔɔeɛ no, baabi a yɛkɔhyiaeɛ no, wɔamfa akwadaa no annyina baabi yɛdi asɛm no. So na social welfare foɔ wɔ hɔ. Ɛna mekaa me nsɛm nyinaa. Wɔbisaa na akwadaa no koraa no, na wayɛ, ɔyare. Na ɔntumi nnyina hɔ. Nti na ɔkotokoto hɔ. Nti hɔ ara na ɛɛm judge no, mennim sɛ ɔyɛ judge, ɔka kyerɛɛ me sɛ, ah, Meyɛ ɔbɛkye na bɛɛma no wɛ sɛ tɛm no bɛɛma no hwɛɛ sɛnea asɛm no rekɔ na bɛɛma no adwane. Enti judge no ka kyerɛ me sɛ ah hwɛ nea wama wo ba ayɛ wantumi ammɔ ɔba no ho ban nti no woyɛ a mɛgye mɛmi agye nkwadaa no na mede wakɔtum. Seesei ne korakora Ɔbaa Vero, na wo nsɛm no dɔɔso. Me nsɛm no deɛ dɔɔso bebree. Wo korakora na yɛama papa yi nso abɛtena ase. Ɛɛ, yɛ awusu no, mofrɛ no ama yɛ anaasɛ moyɛ no dɛn? Kasa. Enti, hmm, ɛno mu ara na yɛde akwadaa no kɔɔ nkwadaa bɔ ne sukuu. Nti yɛde Ɔkɔdii mfie sɛn? Ɔkɔdii 3 years. Nti na ɛno, medi paa na mekuta ntaafoɔ ne nketewa, medi paa na mekɔ. Na mede akɔma no. Menkɔɔeɛ a, wɔbɛfrɛ me sɛ Tama so wɔ sɛ mebɛhwɛ akwadaa no. Nti medi paa na me ne me wɔfa baako na wagye akwadaa no baako na kyerɛ sɛ me ne no kɔ maama obi. Na me koraa mennim hɔ, na me fa na ɛnim hɔ nti ɔn na me ne no na ɛkɔ na wagye na makɔhwɛ no saa didi mu ara enti mebɛtɔn ntoosi bɛbɔɔ ka nkwadaa no mmienu bɛyareeɛ nti hɔ na me me ba baako Hannah tawia no kɔhwɛɛ ne papa akyiri akɔ akɔhuu no ɛna ɔse maa mahu baabi a me papa kɔ kɔsie nti no mede wo bɛkɔ hɔ ampa ɔde me kɔɔyɛ yɛde yɛde yɛkɔɔyɛ no wanhwɛ yɛn anim Enti na agogofoɔ bi wɔ hɔnom, ɛnna me ba no de me kɔɔ, mekɔkaa asɛm no nyinaa kyerɛɛ wɔn sɛ, Oh! Ɛnna wɔfrɛɛ no, wɔfrɛɛ no no, kyerɛ sɛ, bɛhwɛ nea ɔreyɛ. Na mese mede ka, nti no, me, ma, ntoosi, nkwadaa no ayare, nkwadaa no koraa, na ɔnnim wɔn da, na nkwadaa no rekɔnya one and half, na ɔnnim wɔn. Enti papa no yɛɛ sɛ daabi, nkwadaa no dɔɔso nti wɔbɛsiesie na masan ne bɛrima no abɛtena, na wasakra. Mese papa, Ɔnsakraeɛ o, nti no mu ara papa no kaeɛ a mesan kɔ Accra hɔ biom. Vero, yɛpɛ sɛ yɛtie wo kunu yi a wode no bɛyɛ asɛm nti w'asɛm no bɔ ne tɔfa. Ɛdeɛn na asi? Enti no, ɛfiri hɔnom no, ɔbɛdwidwaa me. Ɔbɛtwitwaa wo sekan? Ɔde asɔsɔ a yɛde to abɛ no. Ɛwɔ he? Ɛwɔ Tafo. Na ɔse woayɛ no dɛn? Me, ɔse me ne no ntena biom deɛ a. Ɛn, me, wanka saa ankyerɛ me. Mewɔ hɔ na ɔse ɔde me nneɛma firi Nkran aba. Mankasa. Nti hɔnom no ara ɔse ɔkɔfa me nneɛma brɛ me. Nti metwaa m'ani sei na bag bi sɛn ne kɔn ho. Meyii m'ani firii n'anim. Nti deɛ mehuiɛ ara ne sɛ me ha. Ga. Ga, ga, etwa no deda me hɔ. Nti mete, mehu sɛ mogya kata m'anim. Deɛ mehuiɛ ara ne sɛ meda theatre. Nti mɛ, meyɛ, meyɛɛ na Na adɛn, wɔrepempam. bɛrima no ɔno Prosi ntumi nkye no anaa? Enti na wɔrepempam nti medaa hɔ bɛyɛ one week nti ɛno mu ara na me maame sɔreeɛ ɛna wɔn yɛ kɔkyee no wɔ Nkran hɔnom nti sɛ ɛte me ho tɔɔ me na yɛde no kɔgyinaa Abɛgorɔ court nti yɛgyerii no five years yɛgyerii no no one year pɛpɛɛpɛ na mehuu sɛ waba kurom hɔ ɛka a yɛbɔɔyɛ no wantua wɔ hɔ gyɛɛgye no kaa sɛ ɔkɔda mu ba sɛ deɛ koraa Ɛwɔ sɛ saa ɛka no a yɛbɔɔeɛ no wɔtua de ma me. Nea mehui ara sɛ waba kurom hɔ. Ei, sika no nso a, wantua. Nkwadaa no nso a, ɔnhwɛ wɔn. Nkwadaa no kɔ baako, me papa, nkwadaa wɔ me papa, ebi wɔ me papa hɔ wɔ ɛyɛ ɛkwan mu ha sei. Yɛfrɛ kuro bi Water Works. Nkwadaa no, me papa nyae a, ɔde nkwadaa no hei na ɔto tae na ɔto dadeɛ bɔ wɔn. Na ɔto tae na ɔto dadeɛ bɔ wɔn. Enti na nkurɔfoɔ kasa, nkurɔfoɔ frɛ me bɛfa wo mma no. Enti ɛhɔ a na nkwadaa no aba me hɔ. Na ebi wɔ a me papa wapira nkwadaa no bi. Enti nkwadaa no sɛ sɛ panin pa a ɔwɔ mu ɔwɔ mfie sɛn? Mepakyɛw, panin paa a ɔwɔ mu no yɛ ntaafoɔ no. Wɔn wɔ sɛn? Ese wɔn bɛwɔ bɛyɛ 25. Ɛna ɛsɛ wɔn anyinyini. Ae, wɔn anyinyini. Ɛna ketewa a wode no baeɛ ni. Ket ae, mpakyɛw ae. Bɛɛma ne ho fɔ no nso ne wo kunu kuro yi ase. Mepakyɛw daabi. Ɛne ɔne papa yi. Ae. Te sɛ dumienu no akyi no wasan awo biem. Mepakyɛw deɛ maa me fa. Daabi aha, nyaboterɛ. Dumienu no akyi wasan awo biem. Mepakyɛw ae. Wosan awo sɛn na ɛkaa ho? Baako pɛ. Ɛne abaamuwa afɛɛfɛ yi. Te sɛ wawo dumiɛnsa. Oh, oh, mmaa nyinaa mu, wo na woyɛ ka akyire, adusa, adusa. Ei, woayɛ ade, maame. Ɛsɛ ɛma wo golden cup. Ti wo kun yɛ ane ne baayɛ na ane na awo abaamuwa afɛɛfɛ yi. Ɛyɛ wae, ɛyɛ nwo biem. Anaa bɛsan awo. Dabi, na me koraa bɛɛma deɛ mese menfa biom, nso ɛnam me ba no yareɛ nso nti na mesan de kɔhyiaa papa yi, ɛno na na ɔboa me sɛ nka me ba no ho bɛtɔ no ama me, nso no akyire no na baabi a yɛrekɔ no mese hɔ deɛ mempɛ hɔ nti menkɔ bio nti ɛmaa me ba no yareɛ no san baae. Na mokɔ he? Yɛkɔɔ Bosomoso. Sompa FM. Wo ne hwan na ɛkɔɔ Bosomoso? Papa yi, sɛ na. Ada wɔyɛ kɔmfoɔ? Daabi. Na yɛkyi yaba ɔde akwadaa no. Akwadaa no ɛdeɛ adeɛ na ɛha no. Hmm ɛɛm kyerɛ sɛ wɔ wayɛ basabasa ɔkasa ɔkeka ɔkasa ɛnsisi so. N'adwene asɛe. Hmm. Wo ba deɛ he? Ata no. Ɔmo a ɔmo twa toɔ no. Me daabi ɔmo a ɔmo ne me ne papa no ma na ɔmo di kan no ntaafoɔ no. Baako ɛɛyɛ abɔ dam. Mpakyɛw. Ti na wode ne nam. Mpakyɛw. Ti ɛno na ade kɔ hyia papa yi. Mepakyɛw. Na papa yi ɔno ɔyɛ mallam anaa ɔyɛ kɔmfoɔ? Ɔnyɛ kɔmfoɔ. Na na me medi nkɔmmɔ na ɔteeɛ. Ɛna ɔse oh menim bɛ ɔnim Ɔno nso ɔnim baabi a na ne ne kɔtwe mpena. Ɛwɔ nso so. Na sɛ tɛ menni boafoɔ biara, abusuani biara mmua. Oh, gyaa w'asɛm na w'ankasa nso woto yɛ ɔde firi ɔkɔ no ha. Wonim ɔmo a ɔmo ho kyerɛ ɔmo a ɔmo nenam. Na adeɛ menni boafoɔ menni boafoɔ no wakɔ fii. Menni boafoɔ menni boafoɔ no wakɔ fii. Yɛsɛ saa nkora bebrebe no ɔmo wɔ yi. Wo ma no wɔ yi. Mepakyɛw, ese ebi wɔ me papa ɛwɔ ɛyi me papa ne hɔ wɔ Waterworks. Ɛna ebi nso mepakyɛw ɛna ebi nso wɔ Tafo hɔ nom. Na saa wo kun yi wɔ wɔ yi. Mepakyɛw ɔwɔ Tafo hɔ sesei. Wɔyɛ deɛ adwuma. Mepakyɛw ɔyɛ fom dwuma ɔsan yɛ painter. Baa ne mma no deɛ ɔnfii obiara. Dabi. Seesei ba a wobaeɛ no, wo haw ne sɛn a wode baeɛ? Me haw nyinaa ne sɛ afei mabrɛ, bɛrima no nhwɛ nkwadaa no, mabrɛ. Na nkwadaa a wɔadi 25 deɛ wɔanyinyini o. Ebi nyinyii saa. Ketewa, wo ne ne ba ketewa no wɔ mfie sɛn? Wɔn wɔ 10 years. Ɔnhwɛ obiara? Dabi. Gyina so ɛ. Woretie Ɔhene Na Ni menkɔ papa yi hɔ Adasoa. na me ne no nni nkɔmmɔ. Agya. Ɛte sɛn? Sompa FM. Wo ho ye? Pacho ane. Pacho mo mpeke no ma me wae. Na ɛhɛn. Pacho wo din de sɛn? Pacho yɛfrɛ me Kwabena Pia. Kwabena Pia. Pacho ane. Wo firi he? Pacho me firi Asante Ahyem Bɔmpata. Bɔmpata. Pacho ane. Yo, maame yi toa nsɛm bebree so. Na wo ba yɛ ha yi a, yɛwɔ bodua, yɛwɔ bible, yɛwɔ Quran, wopɛ deɛ he? Mepɛ bible. Yo. Ap ka ho Kevin fa kɔma no pagya ɛyɛ me Kwabena Pea gyina hɔ na gye bra. Ɛyɛ me me Kwabena Pea. Asɛm a meka yi. Asɛm a meka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Kontompo nim. Kontompo nim. Onyame boa me. Onyame boa me. Order in court. Maame wonim ne sɛn? Maame deɛ me na me wɔ Bompata. Ɛna mmerɛ bi ɔtotɔ bɔɔdeɛ. Me nso me fie na mewɔ bɔɔdeɛ nti ɔbɛtɔɔ maame bi bɔɔdeɛ wɔ me fie. Nti na ɔsɛ ɔpɛ nsesa. Na mese nsesa deɛ menni bi. Na ɔse na mewɔ bɔɔdeɛ. Na mese bɔɔdeɛ deɛ mewɔ bi wɔ hɔ. Pakyɛw menim sɛ wo yare baa bɛtumi apagya wo ne no kakra bi. Mewɔ bɔɔdeɛ no bi wɔ hɔ. Na bɔɔdeɛ no dodoɔ ara wɔ afuom. Nti ɛsɛ sɛ ɛkɔtwa deɛ ɛwɔ afuom no ba bɛka deɛ ɛwɔ fie no ho ansa na matɔn bɔɔdeɛ no. Na ɔse na ɔbɛtɔ. Nti mepɛ apaafoɔ. Ɛna ɛkotwaa aboɔdeɛ no baeɛ. Enti ɛbaeɛ na ɛnokorɛ ni, ɔtɔɔ aboɔ no baeɛ sɛ na me yere wɔ he? Ɔno na ɔbisaa wo? Ɛna nso me ne Hey, Veronica! Me ne me yere agya. Ɛna nso ɔno ɔku ɔno nso ɔno nso ɔne ɔku agya. Ɛna nso ɛne ɔboa na ɔse ɛyɛ nokorɛ. Na mokeka si anim. Ɛna ɔkaa asɛm so Wotie ɔfiri na ɔse Ɔhene ɔfirifiri Adasoa. Odum ase ne Adam se ne mɛkɔ akɔbisa no ase ansa. Nti ɔmaa me direction na mekɔɔ ɔapa nom hɔ wɔ Odum ase. Nti mekɔbisae sɛ Wei ne ɔapa yɛfrɛ no arrangement. Na sɛ ɔapa nkyerɛ sɛ ɛnokorɛ ɔnni bɛrima biara wɔ hɔnom nti sɛ mɛware no deɛ a ɛkɔ ada hɔ. Na ɔka kyerɛ wo sɛ ne mma yɛ Ɛna edu mmienu. Me deɛ ɔka kyerɛ me sɛ ne mma yɛ saa, me sɛ okay no problem, sɛ me nso mma saa nti no no Na wo nso wo mma yɛ sɛn? Me mma yɛ six. Na ɔno ne deɛ du mmienu nti na akɔ yɛ 18 na mo anya baako aka ho na nti wei deɛ yerɛ ho na fa baako ka ho kakra nyɛ Ɛsɛ 20. mɛtwa na wɔ mma no mu. Ei! Aha, baabi ɔwuiɛ na meka kyerɛɛ dɔkta no sɛ Wɔn ntwa no. Wɔntwa no awoɔ no ara. Ɛyɛ. Nti no ɔkaa saa no na me nso okay na ɔde to ne sɛ ne ba baako a me nso ne ba yɛ adeɛ a mɛboa no ahwɛ akwadaa no. Nti nokorɛ mu ne kyinkyin baa sɔfoɔ koraa wɔ Kumasi ne adeɛ a. Kɔpiapia abosom so. Sɔfoɔ bi hɔ. Ɛno koraa nsi aga. Nti mede nante kyerɛ no kɔ Kofoɔ Dua na ɔyam nyinaa sɔfoɔ hɔ nso ansi aga. Ɛna obi ma dane sɛ asuo kɔmfoɔ bi wɔ asuo yɛfrɛ no asuo kɔmfoɔ memfa no nkɔ. Nti nokorɛ no mede no kɔeɛ no ɔhwɛɛ ara na ɔse o ɛyɛ abusua mu na yare no firi nti ɔbɛboa ma yare no akɔ. Nti ɛna nokorɛ no mehwɛ akwadaa no ama maa me yare no kɔ koraa hu akwadaa no a na akwadaa no da abɔnten ma mekɔfaa no bɛtoo dɛm mede no ba ɔse ee ɛna na meda me sɛ dabi ɛni kwa sɛ yɛgyaa no saa. Ma no mmra dan mu na ɔmmɛda. Nti ampa ɛma no bɛdaa dan mu hɔ a me ne no ara na ɛte hɔ. Na mɛyɛ sɛ matwa kakra agya. Me ne metuu kwan kɔ Nkran na meyɛ meesini yɛsisi adan. Nti ɔbaa nso baa me nkyɛn na megyaa no hɔ ba kɔɔ Nkran. Nti me hɔ ara na ɔka kyerɛɛ me sɛ bɛrima no asan return back aba wɔ Mpata abɛfa no. Ne kun bronsam yi. Ae. Wabɛfa no. Wabɛfa no. Waba ne no abɛda. Ɔbɛho, ɔbɛfa no Ah, firi bɔ, wabɛfa ne ba no. bɔ, ɔbɛfa, ɔbɛfa ɔba yi firi bɔpata me fie hɔ, Metumi ɛsan na kasa abɛn a. kran. Ah, na ɔne wo wo te no. Ɔne me me wɔ hɔ no a. Ɛna bɛɛma no san bɛ eh Veronica. Ɔde dadeɛ ɔbaeɛ no na Oh wonyɛ ɔde papa dadeɛ kuta wankasa no. no wonyɛ papa saa tam no na wei ayɛ ɔho adeɛ. Me mmom deɛ menyɛ ne ho adeɛ. Ɛna wei no so wɔno nso anyɛ ɔho adeɛ Dabi. eh Vero wɔde deɛ na ɛbɛfa wo kɔ nkran no eh. Ɔbaeɛ no na mewɔ papa yi fie enti no ɔbaeɛ na ɔde dadeɛ bi ɔyii dadeɛ na ɛhɔ no nso ayɛ new site obiara nni hɔ nti ɔyii Nti dadeɛ wɔde no. wo kɔ no wɔde adeɛ kyekyere w'ano. Hmm. Oh, Ɛɛm, wonyɛ wamfa papa. adeɛ Ma mentɔn ankyekyere me nneɛma, m'ano. ma mentɔn me nneɛma. Na w'adwene biara nyɛ biara na ade toɔ no. Mo turu mu yi ne mo mo ayɛ aseɛ mo dɛ dodo. Ɛyɛ me Wotie sɛ bɛrima Sɔfo no Maame ɔtumi Premane, edi wo paa Ɔhene ma sɛ so. Adazoa. Obiara tie o. Adɛn? Ɛdeɛ bɛn? Abusua Zipay yɛnni ho Wotie nkɔmmɔ naa. Ɔhene Adazoa. Wopɛ sɛ wo sɛnde sika yɛntetew na wo ho bɛdwo wo a, ɛno ara ne sɛ wobɛfa wo phone na woadial star 270 hash option one, wɔgye wo ho nsɛm tiaa bi na woda mu. Ɛberɛ a wosɛnde sika no, wobɛfa saa kwan no ara so, na ɛno deɛ option two, wosɛnde yɛ a ne yɛakyɛ wo sika 10 cedi. Wei yɛ adeɛ a wonkɔsa line, wo ara wote wo ho on your comfortable zone na wasɛnde na yɛasan akyɛ wo sika. Wompɛ wei a, ɛdeɛn na wopɛ? Zeepay deɛ, yɛbɔ yɛn mmrane sɛ gye di. Mepakyɛw, Kanisa, wo sisi, brayɔ mu haw, gonorrhea, syphilis, sɛ wo mogya no bɛtumi adi afurusane yie, ɛyɛ dudadaa, yɛ a ɛno ara na yɛnom. Baseline shops ahodoɔ no nyinaa wobɛnya bi. Kumasi a baabi a yɛtɔn nnuro biara wobɛnya bi. Nkran, Okaishie Drug Lane wobɛnya bi wɔ hɔ. Frɛ yɛn 0247 887 436 na ɛne yɛn ɛni nkɔmmɔ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ na wo ba daakye bɛwie yie na ɛna ne wo su nti, JN Life ɛna wɔn de Smart Child Policy no aba sɛ bosome biara save 30 cedi pɛ fa ma wo ba daakye. Na wonni hɔ no, wato wrenkyɛm berɛ mu no, wei ayɛ akwadaa no si akyiri ba. Frɛ wɔnom 0503 740 990. Tabitha Kum. Ae Tabitha. Ɛnɛ wo kue yi a yɛrekasa Sufle yi, alignment ɛyɛ waa. free screening. Nnipadɔm. Wɔreyɛ ama diabetes ne prostrate. Monkɔ yi. Wo saabo no ɔhaw aba mu. Nokwasɛm. Wowɔ awoɔ mu haw. Yɛ a na wo nipadua no mu hyehye wo, bɛrima wo tadua mu hyehye wo, wo sisi, biribi nenam mu a, ne nyinaa yɛ Tabitha. Ɔse yadeɛ a yɛammɔ din no koraa no, fa bra na Onyame ama ne ho tumi. Nkran, yɛwɔ Madina, Firestone Foot Bridge hɔ ara, ɛna afei Tarkwa, Takoradi, Sunyani ne Kumasi deɛ, yɛne Sofola Alignment ɛna ɛdi animhyɛ. Frɛ 0202 347 647 na yɛne wo mmɔ nkɔmmɔ. Wei yɛ Doctor Amuzu Ɔdɔnsɔ. Ɔbaa yi a nneɛma nkɔ yie ma wo, nsuo gu wo, w'ase keka wo, pampaa wɔ wo ho, wonni atenka. Wɔse ɛyɛ Ɔdɔnsɔ Amuzu Herbal Powder, nsuohyeɛ, tea anaa koko na ade bɛgu mu, ɛna Amuzu V Powder, ɛwoɔ anaa milk. Ɛbɛma w'atenka no aba. Na Amuzu V Cream deɛ, wode asaawa na aboa wo ama wo ho awe na wo ho nso ayɛ hwam. Wonnya aduro yi bi wɔ baabiara gye sɛ Amuzu Centre, yɛwɔ Tafo nhyiaeɛ so. Na mmom frɛ yɛn 0247 776 743 a baabi a wowɔ biara yɛde bɛbrɛ wo. Maame Abey, Doctor Abey, Yaasantoa wɔ abibiduro mu ne Maame Abey. Ɔse bɛɛma wo tadua no atwe akɔhyɛ mu. Sɛbi ayɛ ketekete, fibroid, obeyi sekan nka wo, yamukuro ulcer, Na hernia deɛ ɔtu no koraa. Etwerɛ ne kooko nom deɛ ɔbɔ ne sɛ dwie. Mepaakyɛw, sickle cell ne hole in heart wɔne wo bɛto nkyea. Wɔbɛtu na wo deɛ wo deɛ ara ne sɛ wobɛkɔ akɔyɛ exams ne aka sɛ ebi wɔ mu. Ɛhɔ na Maame Abey Nyankopɔn bɛkyerɛ sɛ sɛ yadeɛ wɔ hɔ a aduro wɔ hɔ. Wɔ Ɔtano so Apatrapa new site. Frɛ no 0243 345 392 na ɛne no nkɔdi nkɔmmɔ. Traders Farm Enterprise Black and yellow. ɛna ɛde Traders Charcoal Powder no ɛde aba adwaman soɔ ɛde ama yɛn. Woanom awuduro bi na aba abɛwu Fa a, gu nsuo hyeɛ mu na nom. cholesterol nti ama w'akoma bɔ Fa kinkinkin. gu nsuom na nom. Wo kidney no yɛ sɛ ɔhaw aba mu. Yɛ a na wo yam bobɔ mu saa. W'afu ayɛ kutuu ntumi ntra. Mepaakyɛw w'animu pampan wɔ wo so a, na fa twi wo se. Woanom nsa nya hangover na wo yam bobɔ mu no, ma yafunu no kɔda dinn. Kumasi, wobɛnya bi Ɔdane Herbal, Freddie Men's, Apidan, Kolinak, Misty ne Brezin Rekwa. Frɛ yɛn 0243 943 413 anaa 0260 898 914 na ne yɛn nni nkɔmmɔ. Universal Natural Clinic. Sɛ wo ntini mu paa na ɛtwetwe wo na wogye wo ho nye kɔ kɛtɛ so a wonna stroke nti wontumi nkɔ no waba oh ne nyinaa Universal wɔnam abɛɛfo kwan ne mfidie nwanwasoɔ so na wɔde retu yadeɛ yi sɛ malaria sɛ typhoid Hepatitis a yɛmfa no nyinaa nkɔdan Universal ɛyɛ ahaban koro gyee ɛna ɔde yɛ adwuma yi. Yɛwɔ Atonso S-line, yɛbɛn bɔ nsuo mu hɔ a. Frɛ 0556 244 102 anaa 0200 158 272 na ne yɛn ɛni nkɔmmɔ. Mizo, Miza. Yɛnom boa nipadua no hyɛ yɛn ankasa ma etumi bɔ adwuma a wonte brɛ. Na wode miso no ahyɛ fridge mu ne ntonso ate agu ho no de, ɛne egyae. Manager Daniel Ɔhwɛ Overseas, 21st Clinic mu hɔ a, Bikan Supermarket, Sister Sewaa, Abawa Post Office, Atcom Royal Ventures, After Baptist University, Abuakwa, PNC Ventures, Anomankye, ɛna Nasachi Enterprise, Asafo Abinkyi. Car Park, Kwaku Kyere Company Limited, Koforidua, Eastern Region, na Nasachi bɛfrɛ 0246 270 221, Kwaku Kyere bɛfrɛ no wɔ 0243 329 414. 21st Clinic. We are the sciatica expert. Sɛ otu ase ntim Yɛbɛhwɛ wo na ɛtwetwe wo yadeɛ biara. Aa, yɛne yɛawura di kan ma Wopa dɔm no awoɔ, asua yɛn. wo bɛma atwe akɔhyia mu, Dabi, ne nti nyinaa mopa fa wo kɔdan yere hyɛn gyaa wo. na Ɛyɛ yɛnhwɛ wo. Doctor Blessed Foster. Wɔno Ɔbɛhwɛ wo na ɛkura tumi no. papapapapapa. Yɛwɔ Hwea Overseas, yɛbɛn Alpha Radio, Nkoransa, Nkoransa Ahene Dadaa Abronsan nim, Ɛhɔ ara na Techiman, ɛwɔ. GN Bank ɛdan dada anim. Frɛ yɛn 0540 311 311. Nti berɛ a bɛrima no bɛtwee no de ne kɔ Nkran. Okay. Anka me no, wei deɛ nka ɛnyɛ nti na mebaa ha. Aha, deɛ deɛ nti na abaeɛ. Deɛ nti mebaa sɛ mefrɛ sɛ meyare, mentumi nyɛ ho hwee, makyi ara, ana so okay memfa mmra ha. Nti nka. Na deɛ bɛrima no, wosusu sɛ bɛrima no na ayɛ obibi anaa? Mmom deɛ ɛnyɛ m'adwene saa, but ɛsiane sɛ sɛdeɛ yareɛ no. Dabi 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 dabi. Sɛ mede mede kyerɛ mo sɛdeɛ ayɛ. Wayɛ ase no no. Ei. Ɛna metumi nyɛ ho hwee koraa saa. Mede akɔ dɔkta ne adeɛ saa. Na akɔ a wɔn sɛ yɛ deɛ. Mekɔ mede kɔ baabi a me atete me ha nyinaa mekɔ baabi a ɛsɛ obi na ɛde aduru koto a mekɔtia so nti adwuma meyɛ nyinaa hɔ nyinaa. Na hospital no kɔ a wɔn sɛ sɛn. Mekɔ dɔkta no yɛma me pipa na. Ɛnyɛ two. Dabi. Wɔn sɛ nyɛ two. Ɛde ma nfa mpia na hwɛ nyɛ two. Aha baabi a ogyina na ma hwɛ ma hɛ ma hyɛ ma. Ɛnyɛ two. Ma hyɛ ma. Ɔsɛ ɛma yɛ ase nyinaa. Ɛsɛ ɛna mo ayɛ ase wɔ no. Ayɛ me sɛ me sɛ me nan se ne nyinaa dendenden se ne nyinaa. Abɛfa me nan se ne nyinaa. First kɔ adeɛ ɛhono baa me kɔn nyinaa. Me kɔn de atwetwe. Eti bi de kɔ awɔ hospital me kɔ treatment. Tena ase na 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 apea tena ase na. Mate akoto mu. Mekɔɛ no ɛna ɛtra mfɛ me sɛ nka memfɛ nkɔ na sɛ mistake ma sɛ nka mede pipa no ɛba ɛba ɛdɛ na wamfa ma ɛbɔ ma wura fi mpa so wɔ. Wotie ɛyɛ ɔhene abadwafoɔ mo mmerɛ mo ɛ na nɛ deɛ deɛ yɛhu no ɛyɛ Ɛti no ahyɛ ma. nti meka kyerɛ me ka sɛ nka memfɛ nkɔ kɔmfa no kye mamfa ankɔ a memfɛ nkɔ kɔlɛbu anaa yi. Ee na adɛn na wote ho. Maame deɛ ɛma mete ho ne sɛ metue Ma sika nyinaa ma me blog. Sɛ yɛ sɛ wo kɔ na yɛ hunu ade korɔ no no yɛ wɔ mmoa bi a yɛ tumi aboa. Mate. Home so, Mister Champong. Yɛn nyinaa yɛ tie so Wo bɛgu ahome kɔkɔɔ so aso wobɛyɛ program. Wotie Sɔfo Maame Premaini, Judge one. Ɔheneni Adazoa, Merɛ obiara ho tie o. paa naawɔtwe wei deɛ ɛnyɛ ma me koraa. Nneɛma a ɛbɛyɛ so no Ɛnyɛ soso. ma me, merɛ aho. Ɔbaatan a nkurɔfoɔ mmɛhunu amane sei, kyerɛ sɛ Awurade no ara. Judge, wohwɛ ababaa yi a, ɛsɛ afei na wawo baako asɛ mmienu. Ahan, ɔbaa a wawo dumiɛnsa Ɔbaa a paa. wawo dumiɛnsa paa wɔ to nka Onyankopɔn hyira no papapapapapa. Nanso wamma n'ani anna hɔ. Wamma n'ani anna hɔ o. Bɛrima yi a ɛyɛ ɔkɔkɔ faa no yi. Yɛfrɛ no koraa wɔmfa. Ne nneyɛɛ a wɔyɛ Na ɔno bɛrima akɔ prison ama no ɔka pere. nyinaa, ne nneyɛɛ a wɔyɛ nyinaa kyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ nka Wɔyɛ bɛbaa yi wo boronsam. wɔtutu so ntɛm. Firi sɛ wɔyɛ ne bonsam paa na wate asi ne soɔ. Ɛyɛ sɛ wɔtutu so ntɛm. Nanso wohwɛ ababaa yi ɔwɔ ahobrɛaseɛ. Enti na ɔnim sɛ ebe ɛbɛyɛ yie. Ɛno nso no ɛbɛyɛ yie ɛbɛyɛ yie. Ɛso na nyɛ sɛ adeɛ bɔne ara na ɛkorɔ. Nkwadaa dumienu, papa yi deɛ ka ho dummiɛnsa. Sɛbisɛbi wonyɛ adwuma biara a ɛmu ɔduro. Barima yi nso nyɛ n'adwene koraa sɛ wɔresan aboa no. Na term biara nso no, barima no wɔkɔ forward na wɔkɔ backwards. Judge, nneɛma wom, nneɛma bɛwom kyerɛ sɛ ababaa yi kyerɛ sɛ akɔ akɔduru mpɛmpɛnsoɔ koraa no a, ɔntumi, ɔno ankasa ntumi ntake decision. Ɔntumi nnwene mma ne ho, ɔnim sɛ daakye ɛbɛyɛ yie. Ne yie ne sɛn? Ne yie ne sɛn? Waba wiase aba abɛbrɛ paa, ne mma yi a ɛyɛ a wɔka yi, wɔyɛ dumienu yi, baako koraa nni hɔ a ɛyɛ a watumi akɔ sukuu koraa awie. A kyerɛ sɛ akɔ akɔyɛ amanneɛ. Vero, baako koraa nkɔɔ sukuu nwiei. Akɔyɛ amanneɛ. Ah, obi anwie sukuu. Ɛna ɛwieeɛ. Baako pɛ na ɛtumi wieeɛ. Na ɛbaa saa no, ka fa wɔn ma nkurɔfoɔ na wɔn ne wɔn ntenae, sɛ ebi bɛhwɛ wo bi ama wo. Na wo nko ara gyee wɔn bɔɔ so no, na apɛ sɛ wokyerɛ mu sɛn? Mangye wɔn ammɔ so, na na wɔakɔyɛ mmarima no, na anka obiara sɛ ɔpɛ ɔbaa. Nti ɔbaa, mmaa no deɛ, ebi bɛfaa wɔn ne wɔn kɔtenaeɛ, nanso no, wɔanhwɛ wɔn yie, nti wɔn ara san peree sɛ wɔbɛba. Seesei koraa, SOS foɔ na. SOS foɔ? Mpakyɛw. Na wɔn abɛgye bi ama wo? Wɔn abɛfa ntaafoɔ no mmienu no a wɔn we last no, wɔn abɛfa wɔn kɔ. Ɛkɔ, wɔn koraa na ɛhaa da, ne yɛnya baabi nna. Nti wɔn na ɛhaa da maa me ne nkwadaa no nyinaa. Wɔn de wɔn kɔe? Wɔn de wɔn kɔ Koforidua. Nti wobɛ, ei, awura, nti mmarima, mmamuwaa no wɔn wɔ he? Mmamuwaa no, wɔn nenam. Ei! Ɛna ɔmo a SOS foɔ ne dan na ɔmo han maa yɛn no time no aso ɔmo sɛ ɔmo han no 2 years ma yɛn bio ɔmo han 2 years ɔmo nsa ntwea biom ti time no aso ɔmo maa me sika sɛ menfa ɛnyɛ adwuma na ɔmo nfa nkyɛ me ɛyɛ besia nti sɛ time no na me dan ne time no time ɔmo de han maa me na aso ti ɔmo de 30 million na menhu bi koraa wɔ me wiase da. Enti wɔde 30 million no maa me no. Woamfa anyɛ adwuma no? Na me time no aso na mede bi tuaa ɛdan no ka biom. Ɛna Deɛ aka no woyɛɛ pra no no dɛn? ɔpiraa me no, na mentuaa saa ka no da hɔ. Na ɛyɛ kookoo krakye bi na me maame kɔgyee sika no wɔ hɔnom. Enti na da bi ɔha ɛna ɛno mede sika no ɛmu 15 million kɔtuaeɛ. Wɔn nha bie mu ma wo. Mm, ma Mister Champon fɛseɛ. Mm, Judge, asɛm no boro me so. Kyerɛ sɛ asɛm wɔ sei koraa deɛ, wotutu ne serɛ no abasa koraa still no ebi ka. Kyerɛ sɛ baabi a ɛyɛ a nsɛm yi korɔ, ababaa yi, bɛrima yi bo, wɔde dadeɛ wɔ wo tirim, wɔyɛ wo sei, wɔtu wo se, ɛdeɛ bɛ ho a. Judge ei, ɔbaa yi, ɔhɛ, ɛ, ɛduro o, ɛbɔ, ɛdeɛ bɛ yi o, ɔbaa yi atare bɛrima ho a, na n'ase o, na emu odu. Na nka. Na ɛhɔ no mu odu, ɛno ara na ekipio no. Wei sei no so ɛsan yɛ boni ayɛ. Adeɛ wei a woyɛ a meeting bɛyɛ sɛ mmiɛnsa nnan na kyerɛ sɛ wo wo wonkae nea woyɛeɛ koraa. Na woatumi agyaagyaa wo ho saa ama hwɛ wo a woresɔfa, wo mma nso so ɛresɔfa. Na Ghana nso obiara ho kyere no. Obiara ho kyere no. Na nso ampa ara sɛ. Mmaamuwa a ɛnenam, Onyame anyɛ adom a ɛbɛdane akorɔmfoɔ. Ɛba bɛha Ghana daakye. Ba bɛ ha Ghana daakye. Nti nka wo hu saa de wei a ɛsɛ nka wo nka wo nka wo twa so nka wo pɛ family planning bi akorɔ bɛrima ekɔ a na wasan aba ɛsɛ sɛ bio mesɛ meka ɛsɛ wo ni abusua wɔbɛ wɔbɛfa wo a na wɔne wanyinsɛn na wasan agya wo a na wasan abo dadeɛ sɔsɔ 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 paa wotumi de bɔw for what Nyankopɔn ayɛ wadom wɔsan akɔhyia wɔ obi foforɔ nnipa yi akɔkɔhu w'abusuafoɔ, wɔne wo nɛteɛ nom ne ade. Ɛdeɛ bɛn paa na ɛbɛsan aba wo tiri mu sɛ wɔ ɔbarima wei wo di ni yɛn nsa mmra na ɔnsan bɛfa wo nsa mfa wo nkɔ a wɔde wo akɔ ɛnɛ hwɛ nsunsuansoɔ papa yi a ɛyɛ a wɔte hɔ nom yi judge yade wei sɛ mahu bi pɛn. Saa kɔhu ne he? Abrepɔ, abranteɛ bi a na yɛne no ɛwɔ abrepɔ sɛbio n'anum kasa ne ade ade sɛnea ɔbɛsi a ɔbɛkasa mmaa ho ɔbɛyɛ mmaa nom ne ade na nsuo yi a ɛyɛ a ɛda ɛɛ ɛɛ baabi a ɛyɛ a asɛnso boakye ɛyɛ bridge na atafoa ɛsoro hɔ nom wodi firekuo nom ba ɛpae mmiɛnsa ne ade ade te mmerɛ bi obu wɔn kwasea ɛna wɔn kɔ hɔ nom kɔ yɛ nyankamade nom ne ade ɔsɔfoɔ bi a na wɔwɔ yɛ saa side hɔ nom baabi ɛna aberanteɛ kɔ pie hɔ nom sɛnea ade yɛ yi asaa na ayɛ sɛ wɔn ne deɛ no amemi kɔ mu no ɛne nkyɛnkyɛn hɔ saa ɔsɔfoɔ no ɛyɛ yɛ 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 na sɛnea nkyɛ sɛ wɔyɛ dan a wɔbɛwuo ne nti no ɔsɔfoɔ no yɛ ne sɛ kɔkora na ase aba aberanteɛ no wuyɛ nti saa deɛ yɛ yɛ a owura yi de aba ase no wɔn ni ɛsɛ ɛboa no ɛnyɛ yadeɛ kumaa koraa papa Amos tie ne a ebi asan ba bi mu o ɛno ebi ba ɛnɛ nso bi aba kyɛ sɛ sɛnea esi denden kɔ no wɔwɔ fɛn sɛ ɔhene ni sɛ papa Amos abɛso mu a yɛnte asɛm papa ɛno nti no ɛyɛ bɛrima no a yɛ a wɔkɔkɔ fa wɔekuru no yɛbɛtumi nka yɛbɛtumi ne no akasa a ebi a na wagye ne yere na wapɛ n'akyɛw a ebi a na wagye mu ama biribiara ayɛ bɔkɔɔ. Na ne yere adɛ ɔyɛ ne ho adeɛ wo ne ɔbaa wo 12 woanyɛ ne ho adeɛ woaboro no atutu ne se de soso nyina na ɛne abosom no ɔmu di asɛm sɛn na obi afa ne bɛhwɛ no a woyɛ kɔku no yɛda ase yo Auntie Mary. Yo church meda ase hmm ɛyɛ awerɛhosɛm paa ɛna ɛnɛ aba yɛn anim na yɛka biribi sɛ yɛwɔ nnipa ɛne yɛwɔ nimpan na Nyankopɔn bɔ nnipa ɔmmɔ nimpan but nnipa tumi yɛ nnipa nimpan wotumi sɛ bɛrima no a ɔbaa ababaawa yi abrabɔ mu no ɔyɛɛ no nimpan a kyerɛ sɛ wa wa afei na ɔnni adwene a ɔde adwene ebio nti na kyerɛ sɛ yɔɔ saa ɔde ahoma asɔ ne sisi na wokɔ yɛ remote areas na saa nneɛma no ɛwɔ hɔ sɛ nipa no nni good background ɔnni n'akyi nni bi na n'anim nni bi nipa no kari no hu sɛ sɛdeɛ ɔteɛ no a na kyerɛ sɛ wafa no nnommum na papa yi deɛ sɛ Nyame anim ni so ɔnyɛ sɛbe mprɛ 30 bɛyi bonsam bi a akwadaa yi kɔtɔɔ ne nsam a yɛyi ni ma na nankasa kyerɛ sɛ ɛ ɛ deɛ ɛbɛka sua deɛ ɛbɛka sua kyerɛ sɛ ɔyɛ ne nimpan koraa ɔnwene bio ɔni adwene a ɔde han ɔde ahoma asɔ n'asene ɛna ɔtwe ne saa twidididididi ɛna ɔde nkwadaa bɛgu wiase awoɔ deɛ sɛ nka nyɛ bɔne o nanso nkwadaa no a ɔde wɔn aba no nso so ɔde wɔn aba just to punish this lady ɔho yɛ sɛ yɛwɔ nneɛma bi a ɛbɛ nipa akwan mu a ɛbɛboa no ne yɛwɔ saa nneɛma koraa naa nso so ɛtumi saa bɛsɛe nipa n'abrabɔ sɛ obi wɔ hɔ ɔse bi a mepa awoɔ mepa awoɔ nso obetumi awo awoɔ bi a ɛbɛ ɛbɛba abɛsɛe n'abrabɔ koraa ɛwɔ wiase na yɛsrɛ Awurade ɛɛ awura Nyame mmɔborɔhu na akura no abɛduru saa berɛ yi o ɛ ɛ mete a na medwen me se Nyankopɔn ɔmmu yɛn nyinaa atɛn pɛ ɔmmu yɛn nyinaa atɛn pɛ baabi a ababaawa yi yes baabi a ababaawa yi kɔkɔ pie yɛ paa kyɛ sɛ ne wiase a ne baabi a ɔwɔ no ɔnni biribia ɔnim police ɔnim mɛme akye ɔnim mekɔbɔ amanneɛ ɔnim hwee Nyame naa na akura no ara hwɛ 13 nso hwɛ ɔna ɔte hɔ yi nti Nyame mmɔborɔhunu a ɛdɔɔso ɛna akura ababaawa yi abɛduru saa mpɛmpɛnsoɔ yi a still a saa bonsam yi sa no a ɔde ne ho ntansa abɛbɔ papa yi papa kosɛ o kosɛ paa na ebia ɛyɛ me sɛ nka woyɛ papa nka wosɔ ne mu ɛna nso sɛ na wonim nti deɛ sɛ yɛkɔ a yɛmmisa no woammisa akyire wowɔ kunu menni kunu wowɔ yere menni yere ɛna kyerɛ sɛ moka si ani ɔbaa no akora na ebusa akɔyɛ ayo so ɔho kyerɛ sɛ ɔnni ayi biara saa ɛna nkɔdaa yi a yɛaba abɛgum nkɔdaa 13 ntumi ankɔ sukuu ebi baako koraa ntumi ankɔ sukuu anyɛ ka 25 yi ɔho sɛ nka kebetumi koraa ba sɛ ɔmo bɛyɛ saa abere koraa nka ɔmo na ekura nketewa no o ɛnso ɔmo abrabɔ a ntumi ankosi hwee. 25 yi baako na ase wate kese nti ese ɔno ɔwɔ yi. Ɔmo aka nso nenam basaa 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 basaa. N'adwene no ayɛ okay. Ɛɛ deɛ yɛka ne sɛ Awurade ɔnhu awura yi mmɔbɔ ɔnhu ne mmɔbɔ paa no ɔnhu papa yi nso mmɔbɔ. Nti ese yadeɛ no asan aba. Wɔyɛ ɔbaa anaa bɛrima? Ɛnsɛ baabi a ɛkɔ ne namyɛ no. Mo annya aboadeɛ no ankɔ. Ei, mo deɛ Baabi a mo ɛkɔ ne asɛm no deɛ. namyɛ no deɛ, sɛ woantoa so antoa so a, deɛ ɛbɛ, ɛbɛsi ara no no. Nti gyae, deɛ ɛsrɛ Awurade ne sɛ, ɔmma ne mmɔborɔhunu nnɔɔso, ɔnhu awuraa yi ne papa yi mmɔbɔ, na ɔmfa wɔn nsi yie, ne mmɔborɔhunu, sɛ Onyame baatan pa a ɔhwɛ yɛn nyinaa so no, na ɔmfa Sompa wɔn nsi yie. FM. Na deɛ aduro yi deɛ, agye ɔno ara. Judge, meda ase. Maame, Vero, na wokɔ he asɔre mmerɛ a wohyiaa bɛɛma eh, tarantula yi, yɛ a yɛpɛ na ɔde ne ho aka wira yi? Na mekɔ assemblies. Na wokɔ assemblies? Ae. Na na akɔ no yie? Nso no, ahokyerɛ nti menkɔ no yie. Ɛduru Sunday. Ahokyerɛ sɛ de, ɛkyerɛ Ɛduru sɛ wo deɛ Sunday a. biribia wowɔ ho excuse. Ɛduru Sunday a, mɛkɔ akɔte anka na mede kɔ sɛdeɛ nkwadaa no bɛnya biribi adi nti na Wankɔ no, hwɛ abusua, ewiase no a ɛwɔ hɔ nom saa no, ewiase no a ɛwɔ ko a ɛwɔ mu no so o. Nti sɛ woayɛ w'adwene sɛ wobɛbɔ w'abrabɔ no sɛdeɛ wopɛ no, mpaebɔ nnim, biribiara nnim, na asɔre a wobɔɔ din sɛ wokɔ Yehowa Adansedie yi, so wɔboa nnipa paa, Jehovah Witness. Nti saa nneɛma a wonam mu yi a wo mma du mmiɛnsa a baabi a mobɛda koraa yɛtumi ne ade no, woabɔ wɔn amaneɛ? Mekɔ wuraa mu nkyɛeɛ. Woanya sɛn? Kɔɔ mu woanya sɛn? Afei na mekɔ one year. Ah, nti wɔn steady wo ansa? Nti no, um, one year no mu koraa na mede abɛdi mmerɛ kakra wɔ Bɔmpata nso. Na adɛn ɔsom no bi ni hɔ? Ɔsom no bi ni hɔ no. Bɔmpata Yehowa Adansedi ni hɔ? Daabi. Nti ɛsɛ wote fie? Mpaabɔ nim biribiara nim mm, twa so ɛ difoɔ. Wotie Sɔfo Maame Prema no, Ɔhene ni Adasoa, obiara tie o. Yɛndi w'akyi nti wahyɛ ma saa adeɛ deɛ no ɛsɔ gu mu kokokokokoko na case wei ɛyɛ in go come in go come. Bozi mu deɛ mo bɛ mo bɛtumi aka mu asɛm. Ɔkɔ abena adeɛ kɔ titɔ mu ma ne saa. Because brɔfo wei nyɛ ɛ ɛ case wei nyɛ case ketewa o. Ayi. Mesi yɛ yɛ show yi yɛ show yi yɛ show yi deɛ. Ɛdɛ na Ɛgye ekure yi. ɛwɔ yɛ yɛ atɛ mu. Ego kam ɛnyɛ case ketewa. Ɛɛ na judge hwɛ. Ababaawa yi sɛ yɛka sɛ ewura mu ahwɛ a yɛbɛka sɛ ɛtia no. Nso dodoɔ no nyɛ ɔno a. N'ani afira. N'ani afira. Wotumi sɛ akoa nam sɛ duro bi na ɔde. Oh yes. Oh yes. Otumi. Otumi paa. Ɛna deɛ ɛmi yɛ wɔ ne maame ne papa ne ne nana no. Sɛbi sɛ ɛyɛ ababaawa yɛ duro a yɛnyɛ papa no ne maame no duro. Nti mo deɛ mo nhunu deɛ ɛkɔ so no. Nti deɛ aberanteɛ yɛ ɛyi ɛɛ ma ababaawa yi. Nti mo ni ani. Wɔyɛ aboa. Yɛ yɛ kɔ a na nana no se ae ɛdeɛ deɛ wobɛyɛ no wobɛku no ɛdeɛ deɛ yɛ no bɛku no yɛ ku no. Wosi deɛ ɛna ɔbɛku no. Judge, ɛtɔ da abusua no nso no, wɔn nkanya wɔn ho. Wɔn ama wɔn ama yɛayɛ mmɔbɔ. Yɛabusua asa. Yɛni obia wɔ asase wei so. Nyame deɛ yɛwɔ no, but abusua no asa. Yɛnyɛ nyansafoɔ biara mena amoa maame yɛ o. Ɛna kɔ ahwe ata kɔ ato okusie ba nantwie mu nantwie mu akɔgye duro ɛde abɛyɛ ababa obi ba. Obi ba o, obi ba na kwabrane sɛ wadane aboa prako, wodwale na na ɔde no ɔte fi ɛkee, wodwale na na ɔde ɔkɔte bɔla ɛkee, wodwale na ɔkɔte bɔnka ɔfui. Ti wei no Libya bɛka Libya. Kasimbila wei wei wɔyɛ hiki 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 wɔyɛ hiki hiki wɔyɛ hiki hiki na wɔde zip wɔde zip ne ba ayɛ sɛ ɔpɛgya wɔn nsa wei zip. Kesimbila yalla ɔda yi nkɔɔt gyegye mu ɔyɛ torɔ sen sɛ yɛbɛwo babaa aba wiase na kwasiampanyini bi sɛbi sɛbi ɛmɛmɛ bi nom kwasiampanyini bi akɔgye duro saka wɔ tumi bi na ɔde abɛko ayɛ nipa 12 nipa 12 wɔde sɔsɔ wɔ tiri ho. Wɔtu se, wɔboro, wɔde dadeɛ ba. Ne watumi bɛrima bi abɛfa no akɔtɔ so ɔbae na oyi sekan na Gyegyina medii n'akyi. owura fi sɛ Nigeriafoɔ yi. Gyina hɔ eh, velo. Ɔbaeɛ a ɔde wo kɔɔ Nkran no mokɔɛ ɔne wo kɔdae. Ka nokorɛ wu, wokɔyɛ hua. Ɔbaeɛ a ɔde wo kɔɔ Nkran hɔ no, ɔde kɔwuu mu maa wo Nkran hɔ. Daabi. Hey, Mamma Veronica. ne kwan. Woama ne kwan. Mamma ne kwan nti Ɔboa, medwaneeɛ. ɔboa, ɔboa, Mesan me ɔboa, ɔboa. Wadi, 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 wadi. Ma. Vero, boa, boa, boa. Wotie Sista Sɔfo mepakyɛw. Maame Premaini, Ebi ase a Ɔhene ni mebaeɛ. Adasoa, Menyaa anigye obiara da. tie o. Ɛna me nso no mebra me ho ase. Oh. Nti. Na ɔbɛn bi a ɔbɛgye adi sɛ mekɛtɛ mpa koraa na me me ne me mma yɛ nna bi so. Ayifoɔ bɛhu yɛn si baabi yɛdeda ɛna ɔmo tɔ mattress nso koraa ne yɛnkɔ so nti na me ne mma nkwadaa no na ɛda so. Me wiase aba mi. Ebinom hu amane na kyerɛ sɛ slave trade no sɛ ebi wɔ wiase o. Sɛ ababaawa yi ne wɔn mpɛ ne ho asɛm. Velo. Vero, wosii so no, apart from bɛrima a wodii kan ne wowoeɛ no, ɛne sɛ me kwaseampani ɛne wo kun mmarima sɛn na aforo woɔ? Wɔn mmiɛnsa ao kafra wate Woretie na kyerɛ sɛ Ɔhene wo koraa wonim Adasoa. nsetaase biara Mekura me yie. Sɛ nkwadaa no koraa wɔn wɔ hɔ a wɔkɔ sukuu no, wɔn wɔ tafo a wɔkɔ sukuu no, efiewura no afrɛ me sɛ wayi me nneɛma no agu porch mu. Nti nkwadaa no wɔkɔdaa obi nkyɛn. Ɛhɔ na Ɛyɛ ɔfrɛ me. gyae su wate Vero gyae su Mamesu abrɛ wɔ me wasu ah wiase. Awurade Ɛdi awerɛhoɔ awerɛ. Mo a mowɔ bia a mommoa yi Awurade. Difoɔ ka sɛ bɛrima a ɔbɛfa wo so ɔbɛhwɛ wo so a yɛatwe ne ne bɛrima akɔhyɛ mu ɛma ne hyew a ɛte sɛ deɛ ayɛ ni a wobɛbi asu kyerɛ na na ya wei deɛ ayɛ ase gye pim o mehu bi da ɛne sɛ ɛgya bea sɛ sɛ wontumi ne ɔbɛyɛ yi nna o na deɛ mpagya judge Mede ntoma bɔ kahire na meto de atɔ de ato so. Wobɔ kahire anaa de wohwɛ wa ato so. Asɛ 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 na kahire. Ɔda yi kɔ. Maame mehwɛ mehwɛ te sɛ ɛte sɛ boɔ. Mehwɛ te sɛ boɔ. Wohwɛ wa na ayɛ sɛ boɔ. Wofa bɛso mhwɛ. Eti saa movie na Nigeriafoɔ yɛ no ɔn sɛ ɛyi wɔn yɛ sɛ remote nti sɛ ɔfa remote no control a saa na teɛ na judge wadaworo ma sɛ sɛ ne ma du mmienu no yɛn te mmiɛnsa ma doctor Blessed Foster. Ah, doctor. Ah, wo bɛfa mmienu. Mo nhwɛ mu akyire mu atwe. Doctor bɛfa mmiɛnsa. Ifo ayi afrɛ gye mɔ soso ɔbɛhwɛ no. Ɔbɛhwɛ no ma nkyekyɛ nwie. Yɛ papa bi bɛyɛ wɔ duro wa nyabotrɛ wafrɛ. Doctor Blessed Foster tie mi a wobɛgye nkwadaa no mmiɛnsa force. Me judge ɔhene ni ama da so a wogye mmienu. Kuku ɔmo pɛ nkwadaa ne ɔmo atena. Oh, kuku awɛ. Kuku ɔbɛgye baako. Agye trouble. Maa Mary nye mmienu. Mama kansa gye mmienu. Meme gye baako. Ɛgye ma so bɛhwɛ no ayɛ anytime. Judge yɛsie no na yɛwie no yɛntie yɛn nua maa nom wiase nnipa ɛwɔ mu. Woyɛ baatan afa wo mma ɛnu Yesu mogya ni mu. Wowo ba fa Yesu mogya kata wo mma ho. Na aberanteɛ na ɔkɔhyia no no wonnim baabi ɔkɔ. Wonnim o. Hwɛ maame yi ɔno yɛ bɛbɛyɛ ɔde n'asɛm ba. Ɔde n'asɛm aba yi. Ɔno nso ne deɛ sɛ tie. Sɛ tie nie. Ne ba bɛrima wale wie adane kɔwensani. Wate aseɛ? Efie ne yɛkɔ wura mu no, efie no bɛn ne yɛkɔ wura mu. Ɛna ababaawa no wɔ sukuu a, ne bɛ na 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 yɛseɛ no dɛ. Agye sɛ bɛrima anka. Hwɛ baabi ɛkɔ. Na na young girl bi a 13 years a sɛbi mpere deɛ sɛ kotwa ne baa ɛde akɔgye sakawa. Aberanteɛ deɛ pira kyene wɔ dwane. Ababaawa so yɛtwa wɔ gyapadeɛ wawu. Enti suban bɛ ne yɛwura mu yi. Na judge, eh, saa papa no deɛ Onyankopɔn ntwa ne ka. Ɔsoro nnome nka no because obi a ɔbɛkɔ ababaawa biara sɛ wokɔ wale no aboa no biara no wɔde kyɛn wei pram ne kyɛn na wɔde ato no waka o wei waka no o me na meka kyerɛ wo deɛ yɛmmɔ nwura huhu mu sɛ wei wɔde pramire na aka no asɛm a maka kyerɛ ma wɔde pramire wɔde aka no wɔde aka papa yi eti mma ne nka nkyɛn sɛ nye papa na ayɛ ne saa wo deɛ ɔpa bɛrima bi nfa na ne bɛrima nkɔto ayi sista yɛ asene the same thing ɔpɛyɛ no the same thing ɔpɛ ɔkɔbusa bɛrima koraa ɔne ne hyia no the same thing. Vero wo nso wɔ ɔbɛyifo wowɔ tumi yɛ odifo fɛsɛ nti judge yɛ yɛ yɛbɔ mpae sɛ yɛbɛhwɛ no na asɛm no menim sɛ yɛbɛsa atena so bio kɔ papa no yɛbɛpɛ kaa akɔ hɔ akɔ bibia sɛ yɛbɛkɔ akɔfa no aba ama wiasefoɔ nyina ahu no because ɔyɛ aboɔ prɛko kee maka. Nana Nana taxi driver bɛɛma tenten ahoɔfɛ manhyia taxi driver Nana wosi wo tie show yi Nyame nhyira wo bebree 0554 931 931 0548 931 931 ɛnɛ deɛ ɛnɛ deɛ abɛyɛ so hello. Hello. Hello, Sɔfo Maame. Paatwa odin baabi a akasa firi. Ɔfa Samuel mi kasa firi Asante Mampɔnfo. Nea ɔyɛ nkɔe. A mesrɛ ɔbaa no mommisa no yie paa. Ebi a na ahintasɛm bi wɔ hɔ a ɔde asie. Mmaa a wɔte sɛ ebi a wɔfa de mmarima no di mogyafra. Nti so nsusuansoɔ ne ana saa ba wɔn so saa paa bɛɛ because ɛbɛyɛ wɔn paa sɛ bɛrima wobɛtena faako ne na wo bɛ sɛ 12 na saa nsunsuansoɔ wei ba wo soɔ. Wokɔkɔkɔkɔ a na wasan akɔ bɛrima no nkyɛn. Yɛda ase. Vero, wo ne no dii mogyafra? Dabi. Aha, yo. Hello. Hello. Good afternoon, mommy. Afternoon, din baabi a akasa firi. Mekasa firi Accra, mommy, na ho te sɛn? Awurade adom o. Mommy, na me nua baa yi deɛ, meka ne ho, ne ho yɛ fɛ, obi a ɔwo 13 paa, nka papa yi anka ɔbɛboa no na hwɛ yɛ adeɛ a abɔ no. Ehwe ayɛ sɛ cement brɔgo no. Oh. Mommy, wei deɛ, yɛda mo ase nso ne adwuma pa a moyɛ. Amos bɛpaapaa blɔg no na wei deɛ ano ɔdene. Yɛda ase. Hello. Hello. Line no so ayɛ hyew nti woba na wobɛbu ato paa mayi wato asi hɔ. Hello. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Hello. Hello. Hello, wodin baabi a akasa firi. Hello. Ɔnso peke kɔɔ ne yie na agya awo anim hwee asɛe. Hello. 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 Wodin baabi a akasa firi. Hello. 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 Nka. Nka nso din de sɛ ɔfrɛfrɛ mpakyɛw. Na kyɛw sɛ. Wo din ne baabi a wokasa firi. Ɛɛ mewɔ bare kɛse. Yɛtie o. Ɛɛ ɛɛ ɛyɛ ɛwɔ sɛ ewiase no ewiase atumfoɔ ne abɛyidɔm ne abɛyibɔnsam. Sompa FM. Bible sɛ ɛnyɛ ne bogya ne honam na anya. Ɛyɛ wiem atumfoɔ ne abɛyidɔm ne Ɛno deɛ yɛnim abɛyibɔnsam. nti ne ne korakora atumfoɔ no deɛ yɛhunu nti ɛsɛ wo deɛ a wo de ma yɛ ne sɛ wada wo no ma. Ɛnti sɛ ɛɛ wɔn nya gyidie na yɛde kɔ mpaebɔ mu a. Onyame bɛyɛ Nyame yɛda bɛgye. ase Nyame bɛtie wɔn mpaebɔ. Hello. Pakyɛ odin baabi a akasa firi. Ah, Honorable Jerry ni twefo nyina se bi hyɛ. Yɛ honorable yɛn kɔ o. Ah, maame ɔhene ni. Yɛ adwo. Eh, ɛwɔ asɛm de ahom tie o. Ahom te papaapa, wama me werɛ ho. Eh, wama me werɛ ho. Twefo nyinaa, wama wɔn nyinaa werɛ ho koraa. Ah, asɛ deɛ adwene mu mmerɛ kakra, but ɛsɛ da wɔ mekyɛ no so kakra. Ɔs nkwadaa bɛ wo bɛ gyina so gyina so bɛ sɛ nkwadaa mako mako 13 wo wura gyina so bɛfɛ biara na sɛ mɛ wokɔ saa wate bi da ah ah ɔyɛ mi ni. Vero how many years? Vero wowɔ mfie sɛn? 46 me age group. No awo ɛyi 13 ayɛ ade. Hello hello. Ɔbɛsan awo bie mu nipa bie mu aka ho. Hello. Hello. Pakyɛ odin baabi a akasa firi. Medi mekasa firi Abenase, Ɔdwoso Abenase. Yɛtie o. Mepakyɛ mommisa abayewa yi na nsɛm a ɔreka yi ano aden because ebi a ɔno koraa ne no wɔ biribi dada wɔ sum ase mommisa no yie paa. Deɛ yɛbusa na yɛbusa no no aka no so ɔwɔ secret bi a ɛne ɛwɔ no ana lie me mentumi nkɔ yere ne kɔn deɛ mabusa no wakyerɛ mu ano ɛne waka no. Hello. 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 Pakyɛ odin baabi a akasa firi. Mpakyɛ frɛ me Agyeman mekasa firi Kasoa. Yo na Agyeman yɛnkɔ ɛ. Ka mpɛ sɛ mebisa sɛ na ɛbaa ne sɛn na bɛrima dada no ɔhuu baabi a ɔbaa no te a ɔbɛfa no ba kɔ Accra? Ɛneɛ ɛneɛ Vero no ɛyɛ dɛn na wo kunu no huuiɛ ɔbɛfa wo kɔ Nkra ɔdɛn hu sɛ wɔ hɔ wɔfrɛ wo na ɔdɛn hu wɔ so ɔnim kɔ akora wɔ huuiɛ nti ɛneɛ wɔwɔ ani ɔpete takra mu a na waduru hɔ. Hello. Hello. Pakyɛ odin baabi a akasa firi. Mepakyɛ mekasa ɛfiri Accra. Accra yɛnkɔ. Uh, Abirikuma. Hello, mommy. Yɛte wo nka o, yɛ a montie mo ho mo nkasa, why? Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Hello. Hello. Wo din baabi a wokasa firi? Mepatwɔ mekasa firi Abirikuma. Yɛse kasa yɛte wo nka. Ah, Nyame nhyira mo ne adwuma pa a moyɛ. Metie mo paa. Awurade nhyira mo paa. Ami. Yɛbɛsrɛ sɛ nka momfa papa no so mɛtena so na nka yɛntie ɔno so side. Yɛfrɛ no a wɔmfa. Ok, ɛne yɛbɔ mpaeɛ so de ma maame sɛ ne ho ntɔ no. Bye. Oh, yɛda ase bebree. Nyame nka Hello. mo, Nyame ma ma mo mu ne adwuma nso. Yo, wo din baabi a akasa firi. Hello. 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 Wo din baabi a akasa firi. Mekasa firi Kɔnɔngɔ. Yɛnkɔe. Mekasa firi Kɔnɔngɔ. Yɛte wo nka kasa wae. Ah, ɛyɛ bɛrima no a ɔte hɔ na ne so ayɛ no. Ɛyɛ papa akwasi ayi. Menim ne paa. Mene na firi kuro baako so. Blɛ yɛ a waba ha yi wa o. Ɔno nso ɔnyɛ bi. A waba yi nso nyɛ. Ɔno nso ɔnyɛ bi. Ɔno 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 saa ɔnyɛ ɔba no ɔba a ɔte ne sɔle ɔno nso ɔte ne ɔmo nyinaa ɔmo nyɛ. Wɔbɛyɛ a wabɛtena ha yi baeɛ no ɔte blaa ne story. Ɛdeɛ nti na wɔnyɛ wayɛ dɛ yi? Ah? Wobɛdi toro a di toro no yie na ma ɔha adwen kɔnkɔnsafoɔ. Hello? Hello. Pakyɛ odin baabi a akasa firi. Mekasa firi eh, Volta region. Yowefo awofo a. Hello. Hello. Efo yɛnkɔ o. Me din di Bernard. Yowefo Bernard yɛtie o. Hey, mafo. Me pa kyɛw o. Hello. Me why? Hello. Yes. Wo din ne baabi a akasa firi. Me me pa kyɛw me kasa firi Dunkwa Ɔnɔfɛ. Yɛnkɔ o paapa. Ah me yɛ ɔbaa. Yoo maame yɛnkɔ ɛ. Ae maame ma me mmɔ m'aba so wate. Me bɔ m'aba so papapapapapapapa Nyame nhyira mo. Na mmom ɔbaa pa ɛyɛ saa ɛyi ɛ ɛ afidi kronkron yi. Yɛ maame bi wɔ Dunkwa Ɔnɔfe, ne din de Ante Abena Yaro, ɛne ɛyɛ ne nua bɛɛma a ne din de ɛyɛ Brɔda Kofi Ntwi. Ɔmo sɔre a, mese ɔmo afidie no sɛ ɔmo nam anadwo yɛ sɛ ɔmo rekɔ akɔkyim afiri hɔ a, ɔmo deɛ ɔmo sɛ nyaw na ɔmo bɛkye nkwadaa no. Ɔmo sɛ firi hɔnom ne yɛka nsɛmpa. Enti me deɛ meka akyerɛ obiara a ɔretie saa afidi kronkron yi sɛ frɛ wo nua na wo nua bi frɛ ne nua. Na ɔmfa n'afidie no nto hɔ, ɔmfa ne TV no kyim a ɔmfa nto hɔ na yɛntie nsɛmpa. Na mepakyɛw, ɔbaa no a wawo mmaako mmaako 39 no a wabɛtena hɔ no, mesrɛ no, sɛ nka ɛnyɛ asɛm ara a mɛka a, nka mɛka sɛ maame no ɔyɛ akyɛr basia papapapapapapa. Nka mɛka sɛ ɔyɛ akyɛr basia. Adɛn? Wawo mmaako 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 ɛnan, enum, nsia saa mmaako mmaako 13. Adɛn ne asɛm no no sister ɛyɛ asɛm kɛsia papapapapa wo. Yɛse wo kɔɔ kɔnɔngo hɔ no bɔ mpata wo te nsɛm bebree fa abrɛ apea ho na ɔmo so wayɛ dɛn? Meyi sɛ onipa bi ɛɛka twa so na ɛma nipa no bi wɔ hɔ a wɔn ha adwen hello. Hello. Pacho odin baabi a wakasa firi. Pacho good afternoon. Afternoon. Mepacho papa na ɔte wei mu. Aha. Mepacho ne wei no obetumi da mpaebɔ abɛm. Mpaebɔ bɛ mu a Nyame bɛgye no afi ne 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 mu. Yo, yɛda ase. Agye mɔso afrɛ sɛ ɔbɛhwɛ no. Hello. Hello. Odin ne baabi a akasa firi. Ɛne maame ɛfam kwaku mekasa firi ɛyɛ asemfo so. Yɛnkɔe. Ɔne ne me nua baa yi, ɔno ara nso wotumi sɛ ne ho yɛ ne dɛ ankasa. Ne ho yɛ ne dɛ. Ah, adɛn? Ɛno bɛyɛ ahoa. Sompa FM. Ɛyɛ ma wɔn a wɔn ni bi koraa na wɔn wura ho. Ɛyɛ ɛde na ɔda ya, ɛyɛ ɛyɛ na ɔda ya, adɛn? Ah. Ɔno deɛ ɔkɔtɔ bɔɔde ɔtumi kɔbusa sɛ na ayere wɛn deɛ hwɛ. Veronica deɛ woboa o. Wɔyɛ arrangement woman ankasa Vero biribiara bɛfa nkwadaa no waa na awa na operation wɔ mu waa ee nyame bɔɔ no yie o hmm. Hello. Hello. Odin baabi a akasa firi. Mepakyɛ Gabriel mefirifiri Nkrama. Mepakyɛ o ɛɛ me nua baa yi a wɔte hɔ sɛ mɛmaame mepakyɛ o nkwadaa he bɛyɛ dunan anaasɛ du dumiɛnsa firi sɛ tɛ biara ho ka ɔne papa he deɛ nko ara ɔne papa he deɛ nko ara. Ɔne papa he deɛ no yɛ dumienu ɔne papa he deɛ yɛ dubaako ɔno a ɔne deɛ baako dada no meboa ae. Nti ɔne papa ɔne papa he yɛtwitwa ne sekan deɛ yɛ du du dubaako. 12 ne deɛ wafa no seesei a ne hwew ayɛ sɛ borɔg he, ɔno nso ne ne deɛ one. Wei deɛ mɛsrɛ sɛ me maame no ne me nua mmaa bɛmfa saa adeɛ wei mfa nyɛ afutuo mfa ma bɛ ho. Wawo baako, mmienu, mmiɛnsa saa du, du baako. Bɛtwa wo sekan na ada so te awareɛ ho. Ah, wei deɛ me maame mesrɛ wo, Bɛtu se. fa, fa yɛ afutuo na tu wo ho fo. Meda mo ase Wotie bebree. Ɔheneni Adazoa. Te awadeɛ ase, bɛtu se, bɛɛbo w'ani, bɛɛdwidwa asekan, still. Mafi mu kɔɔ. Yɛmfa last. Hello. Wodin baabi a akasa firi. Ɛnyɛ bi dodoɔ na ɛde mma ba. Ɛnyɛ bi anaa nna dodoɔ na ɛde mma ba. Ebia na maame redwen barima yi bɛsesa na wakɔ anim. Ebia na maame redwen barima yi bɛsesa na wakɔfa afuo. Kama n'ani baa ne ho so sɛ ebia barima no nyɛ nipa papa. Na nea ɔte afei ɔde ne ho angu. Nti ɔhene ni, mɛsrɛ mo, m'adaworoma, mo deɛ biribi nti na bere biara yɛtie mo no, deɛ mobɛtumi biara deɛ monyɛ mma maame no na ɔnya awerɛkyekyerɛ. Ah yɛbɛ yɛbɛyɛ ho adwuma yɛda mo ase Linda na afi na na wo ne yɛ sika sɛ mo hwɛ yɛn ɛwɔ akyem daa awurade nhyira mo mo a mo hwɛ yɛn nyinaa yɛde asi na ɛnso hɔ a James frɛe sɛ ɔpɛ sɛ ɔne yɛ kasa na yɛsi daabi James nso asɛ fanse yɛ ayɛ ne dɛ wo nso wobɛhwɛ na ɛti ate yɛn saa maa mɛ kasa ɔbrɛ nnora abɛtena ha sɛ wo fanse yɛ ayɛ ɔdɛ too much nti yɛsɔle a yɛkɔfrɛ James no ɔne ma papa no akasa na ɔno akyerɛ mu na yɛhunu kɔ ɛbɛfa so na na yɛma sarakɔba ɛne ɛne ani mataade yɛhyɛ me ɛfɛ papa sɛ mesɔre a ɛyɛ boss plate mama C ventures mama C fashion center wɔwɔ kɔtɔkɔ junction PR bobɔ numbers Ɔba ahemaa bobɔ numbers nsa no ɔfɛ ɛno ama me gyagya ɛgyɛ ɛde kɔ golden tulip ɛde na kɔ akɔdi nyasɛm anka mato adeɛ no abɔ no bobɔ number no. Eba kyɛw fa phone anaa pɛn no gye number no wate na ɔmpoma ta ne nkyɛn ɛyɛ 0543 0543 370 370 005 005 0543 0543 370 370 005 005 Mama C wɔ kɔtɔkɔ sɔmeɛ yaa Wofrɛ no a. wodeɛ wohia na abra so mpa ha so mpa nkɔmmɔ yɛbɛkyɛ wo yɛ. Abusua ɔkyena yɛ yawada yɛtete mmaa yɛbɛsua adeɛ bi afa afiri Abigail hɔ kwan a na David pɛ sɛ wɔku Abigail ku Nabal na Abigail de n'ano maa David akoma tɔɔ ne yam. Nti woyɛ ɔbaa a, kasa dɛ sɛ wo kun yɛ boronsam, wo kun yɛ bayifoɔ, wo kun yɛ kyerɛ sɛ deɛn na wonim kasa dɛ a, bɛrima no bɛba fam ama wo. Nti ɔkyena sɛ woantie Sompa nkɔmmɔ a, frɛ me ɔhene ni. Ama Korankye Adazo Asɔfo Maame Premay ni Asanteman agye me ato mu ma me din foforɔ Ɔbaa Pa Mesa Sompa nkɔmmɔ ɛyɛ Bola.